Good day. I'm Brother Elisori. Menki akomamo medende brother Elisori na mfrem international. Me pasa meton safremo na mo meka yen ho awasema baako empaibo mu da biara awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina abro ye fa ahohiahia emre mu. Abro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atie amanehuni nanso edro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu ye mfra yɛfra enipa ɛwɔ wiase afana nyina wɔdwene wɔnabusufu nipa nyina yɛma obi biara akwaba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mopɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krata yɛda mo ase bebree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Na yefie no edwiri me kunu ekɔ ka sɛ wahunu hwee resensu na wohoro bibi akɔ yasa ne ba hayi no na yensu yedan nyina wohoro kɔ na enim ahodoɔ na biara ne nsɛm na biara ne su ahunu yɛn ne yɛn kuromfoɔ kakra bia wɔ free Visayas nkuromu a ayɛ typhoon odet anaasɛ ahuma boy no ɛsɛ wɔnema ɛna kakra ba besene danso deɛ wɔn fa mu no ɛda so yɛ foforɔ wɔ nipa te pull up adwene mu
na enuana na yaboaboa no na yakaka sie ni plywood ni nnua asɛ na etumi asi fie sɛ deɛ bɛyɛ yɛma no ɛho ɛmfo ntaade a yɛhyɛ yɛn a yɛdeda yɛn ne ɛmo kilo no ma wɔde ma yɛn no ɛno pɛ ne aduane a ɛkuta yɛn sɛsɛ deɛ mɛma no pɛ na ho hia me yawo a maadie no ɛɛya ɛfiri teteete nyinaeɛ ne berɛ di kan a mahunu mframadenden na hum kɛseɛ te sei na abere a ahum ne bɔɔyɛ no firi saa no ɛdene te adwane kɔhyɛ botan bi mu nanso sɛ ahum bi ba a anamanneɛ bi ba a obi wɔ hɔ a yɛbɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn na Onyankopɔn din yɛ abandendene na ɔre ɛnya yɛn hɔ da na yɛn ne ade a Members Church of God International anaasɛ MCGI wɔnom ahunu yɛn ne ade yɛpɛ sɛ yɛma yɛn nuanom a wɔ lapo-lapo nso nyɛ mu kyɛfa na wɔn a afei na wɔpɛ sɛ wɔnya ahotɔ firi ahum no mu wɔ no yɛma wɔnom adɔyɛ firi MCGI free store no mu na yɛyɛ mmoa kɛseɛ na ɔkwan baako a yɛbɛtumi afa so ama wɔnom ahunu wɔ Onyankopɔn ne dɔ ne ne tema no mɛda Onyankopɔn ase sɛ obi yɛbɛma yɛn nhyira te sei mɛda Awurade ase sɛ moaba mɛda Onyankopɔn ase bebree ɛfiri sɛ obi aba abɛyɛ yɛn mmoa mɛda Onyankopɔn ase ɛfiri sɛ ɔnam n'akodeɛ so aboa yɛn na ɔkora wɔ mu wɔ ne sɛ yɛyɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn yɛda mo nyinaa ase pii Ligayang walang katumbas. na yɛn ne gye a wontumi mfa ahwɛ ntoto ho sɛ wɔde sɛdeɛ bɛhyɛ foforɔ a ɔwɔ ahokyerɛ mu mfunu mu na so deɛ boro no nyinaa soɔ ne sɛ gyidi a Onyankopɔn de ama yɛn no yɛbɛda no adi akyerɛ wɔ ne gyidi ne awerɛhyɛmu mmapa Hindi naman madamot ang Diyos. na Onyankopɔn anka ne nsa ntwom na wɔma wɔ biara abisa deɛ yɛbɛtumi anya ahotɔsoɔ ne ahotɔ nneɛma ahodoɔ na ɛbɛsisi wɔ yɛn abrabɔ mu ɔno nkutoo ne yɛ n'anidasoɔ a wɔbɛtumi aboa yɛn animuonyam ne ayɛyie nka Onyankopɔn daa aseda pɛpɛm nka Onyankopɔn
Sa ile show
Maghari nawang palagi ang kapayapaan ng ating Panginoong Diyos. Asumdua free Awurade Nyankopɔn ini na kumba mu hene da anuanom ne yadɔfo ne yahoho a wɔka yɛn ho ne de na bio yɛreto nsa afrɛ mu wɔmɛka yɛn ho abra yɛabɔ Onyankopɔn mpaeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛka yɛn ho abra yɛgu so esua ne mmara nsɛm kronkron anuanom mama yɛ nyinaa yɛ mmɔ mpaeɛ. Ama naming Diyos na dakila at Yan makapangyarihan sa lahat. Agya wɔ soro, Sa pangalan po ng Otumfoɔ ne wɔkɛseɛ, Panginoong Hesukristo, ɔwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. muli kaming Agya, ang mga magkakapatid bio, at kapiling pa rin namin ang aming mga mahal sa buhay, yan anuanom, mga kapwa-taong yan ay adɔfoɔ nakikinig ng iyong mga na yahohoɔ katotohanan. na wɔn a wɔtie wo nokorɛ kronkron. Taos na nagpapasalamat Yɛn nyinaa yɛbom, sa iyong pagnanasa, yɛda wo ase, titig mo firi yɛn akoma mu no ho a wɔ bago mong buhay na ɔpɛ pa a yɛn nyinaa yɛnya ase yɛde bɛtie wɔ nsɛm ne yɛasa afata wɔ daa nkwa ahenni. Agya, yɛda wo ase, mo upang kami sɛ daa ne daa nyinaa wobɔ kwan saring ma yɛn sa buhay na ito. Sa mga na wɔayɛ yɛn afiri nagdadaanan, bɔne ne amumuyɛ ahodoɔ a ɛwɔ wiase yi mu. edad na nagaganap, Yɛde yɛkora nkoro, bayaan. atorankyɛm ne amanneɛ a Salamat po. yɛawɔ ntoatoasoɔ yi ɛfa mu. Po kami ng pagkakataong Nanso ne nyinaa akyi, makapakinig ng wonyaa yɛn hɔ da. doktrina. Wɔmpoo yɛn mu biara nso da. Na deɛ ɛboro no nyinaa soɔ no, wɔama yɛn akwanya pa sɛ Paglilingkod na nais yɛmfa nsua wɔ nsɛm kronkron. salamat Yɛwɔ akwaneasa ahodoɔ a bilang nakabutihang wɔpɛ sɛ ɛnam so tie wɔ nsɛm. nawa Agya, yɛda wo ase, tanggapin mo sa ma wɔayɛ mu yɛ na wɔ ne pa lang a sa iyo. wɔyɛ ne yɛn abrabɔ mu no nnɔɔso wɔ yɛn so. Napakalaking Yɛsrɛ wo sɛ gyina ho mmaraseɛ ne padua yi kinaawaan mo po na yɛn ahyɛda afɔdeɛ. sa buhay na ito. Agya, Salamat po. yɛn firi amanneɛ mu ɛfiri sɛ yɛde waka bebree wo ne yɛn mmɔbɔ wɔ yɛn asetena yi mu. Agya, Kinig ng iyong mga banal yɛda wo ase bebree. Daa ne daa nyinaa ka yɛn ho aberɛ a yɛgu so ɛretie wɔ nsɛm kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Daa ne daa nyinaa bue yɛn akoma mapaghawakan na yɛn adwene ne yɛn nteaseɛ mu. yung mga katotohanan Yɛsrɛ wo sa buhay namin. ma yɛnkura wo nokorɛ mu dene Kung kaming lahat sa dahil ng pagkakalikha mo na yɛmfa yɛn nkwa sa amin. nyinaa ɛnni dwuma ɛnyɛ neɛ nti a wofrɛ yɛn mu biara. Kapatawaran, Awurade yɛn Nyankopɔn, alam namin yɛn agya yɛbɔ mpa yɛsrɛ wo hɔ bɔne fakyɛ. mga pagkakamali. Yɛnim sɛ yɛwɔ sene ntɔ ne bɔne pii. Sana kaming lahat Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn mfomsoɔ a yɛyɛ tia wo nyinaa kyɛ yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ kasala sa fa yɛn bɔne kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn no. samahan po ang kabuhan ng aming gampan sa araw at gabi. Yɛsrɛ wo Isugo mo na ang sɛ santong ka yɛn ho ito. aberɛ a yɛresua Kaming lahat mmara nsɛm yi. Ka w'asafo kronkron ho na soma honhom kronkron ma ne mmɛka yɛn mu biara ho. sa bawat mabuting pagkakataon. Yɛda wo ase wɔ w'adɔyɛ ne wo nnepa nyinaa mu. Sa amin sa araw-araw. Yɛda wo ase wɔ akwanya pa biara a wode ma yɛn Aming ɛwɔ yɛn daa abrabɔ mu. at pinasasalamatan sa pangalan ng aming Agya, yɛda wo ase pii
ɔwɔ ne pɛɛ nyinaa mu wɔ Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos. Asafo ni mo yɛbɛsrɛ bɔnefakyɛ ɛmma yɛn ho nko na mmom yɛbɛsrɛ bɔnefakyɛ ma wɔn a wɔfom yɛn so. Yɛbɛsrɛ Onyankopɔn sɛ ɔmfa nkyɛ wɔn na yɛn ne deɛ ɔmotɛ ne Yakobo ɛka mo nkeka mo mfomsoɔ nkyerɛkyerɛ mo ho na mo bɔ mpaeɛ ɛmɛma mo ho na wasa mo yadeɛ. Na onipa tenene ade srɛ mo yɛ den tumi yɛ nneɛma bebree. Na sɛ yɛde patenene ɛna ɛbɔ mpaeɛ a ɛyɛ nneɛma bebree ɛyɛ adwumadene pii ma nipa a ɔbɔ mpaeɛ ama no. Elia ɔyɛ nipa te sɛ yɛn ara. Ɔno nso yɛ nipa wɔyɛ bɔne, ɔyɛ mfomsoɔ, ɔwɔ mmerɛyɛ,
Na so Yakobo kan sɛ Elia ɛyɛ wɔ nipa te sɛ yɛn ara. Na ɔbɔ mpaeɛ denden sɛ osuo ntɔ. Na osuo antɔ asase so mfie mmiɛnsa ne abosome nsia. Wɔbɔ mpaeɛ sɛ ma nsuo ntɔ. Awurɛ nipa na ɛwɔ n'abrɛ so no mo yɛ abɔnefoɔ sɛ yɛnkenka n'adanseɛ no. Luke 4:25. Luke ahomete nankyɛmu aduonu enum. Na mɛka mo nokore mu. Elia brɛ so a ɔsoro mu too mfie mmiɛnsa ne abosome nsia na ɛkɔm kɛseɛ baa asase no nyinaa so wɔ no. Ɛkunafoɔ pii wɔ Israel deɛ. Nanso wansoma Elia ankɔ wɔn mu biara nkyɛn sɛ Sidon kuro Sarepta mu ɔbaa kunafoɔ bi nkyɛn. Anuanom mo hunu yɛ. Cinco, Ɛdeɛn ne betumi ayɔ. Wɔma yɛnkenkan James 5:16 Yakobo ɛti num kyɛmu dunsia. Monkeka mo mfomsoɔ ɛnkyerɛkyerɛ mo ho. Na mommobɔ mpaeɛ ɛmema mo ho. Na wasamoyadeɛ onipa tenenee adesrɛ mu yɛ den tumeyɛ ade bebree. Elia yɛ wɔ nipa te sɛ yɛn ara. Na wɔbɔ mpaeɛ denden sɛ osuo ntɔ. Na osuo antɔ asase so mfie mmiɛnsa ne abosome nsia. Na wɔbɔ mpaeɛ bio na osuo tɔe na asase so n'aba. Yɛn ɛyɛ apam foforɔ no mu nkyerɛkyerɛ. Na yɛde Elia edi dwuma sɛ hwɛsoɔ. Elia ɛyɛ Nyankopɔn diifoɔ. Na bere a Elia hunu sɛ nnipa wɔ n'abrɛ so no na wɔyɛ abɔnefosɛm no. Wɔahunu wɔ biara na wɔyɛ ɔtene te sɛ ɔno. Na ɔkaa sɛ ma nsuo ntɔ. Na nsuo antɔ sɛ de bɛyɛ saa abɔnefoɔ yi ɛbɛdwendwene bɔne a wɔnom ɛyɛ ho. Nsuo antɔ mfie mmiɛnsa ne abosome nsia. Na nsuo antɔ abosome aduanan mmienu. Na bere ɔbɔ mpaeɛ sɛ nsuo ntɔ no saa bere na nsuo ɛtɔɔyɛ bio. Ɔtɛn na Yakobo sɛ monkeka mo mfomsoɔ ɛnkyerɛ mo ho. Na bɔne a yɛpae mu aka no sɛ yɛyɛ wɔ nua bi bɔne a ka kyerɛ no. Na wɔ nua a ɔyɛ wo mfomsoɔ no kɔ ne nkyɛn na gye ne mfomsoɔ tum. Asɛm nkeka mo mfomsoɔ ɛkyerɛ mo ho. Na mommobɔ mpaeɛ mɛma mo ho. Adeɛ baako pa a ɛwɔ mu nso nkɔbɔ mpaeɛ nkyerɛ wɔsɔfo bi. Ɔne ko a wɔfom no no wɔbɛgye wo mfomsoɔ no atum wɔ n'anim. Deɛ wɔayɛ wo bɔne no ɔno na wɔbɛgye ne mfomsoɔ atum. Mommobɔ mpaeɛ mɛma mo ho mo ho. Na sɛ mɛyɛ wo mfomsoɔ bɛbɔ mpaeɛ ama me. Sɛ wɔn nso fom me a mabɔ mpaeɛ ama wo. Ɛfiri sɛ wɔ nipa tenenee mpaeɛ bɔtumi yɛ nneɛma bebree. Na sɛ wɔ nipa tenenee bi na bɛbɔ mpaeɛ a tumi pii wɔ mu. Sɛ obi nua fom no na wɔbɔ mpaeɛ ma ne nua a yɛyɛ mpaebɔ a emu ɛgyene na Nyankopɔn de wɔn no bɔ ne kyɛ. Onti 1 John chapter 5:16. Sɛ obi hunu ne nua sɛ wɔyɛ bɔne nkɔ owuo mu a ɔmɛsɛre na wɔ Nyankopɔn bɛma no nkwa de ama wɔn a wɔyɛ bɔne nkɔ owuo mu no. Bɔne bi wɔ hɔ a ɛkɔ owuo mu ɛno ho deɛ menkaa sɛ mommɔ mpaeɛ mmisa. Yɛwɔ bɔne bi wɔ hɔ no mu a ɛkɔ owuo mu.
ikamamatay o mortal at isang kasalanang hindi ikamamatay na bɔne bi wɔ hɔ no mu a ɛkɔ owuo mu na bɔne bi wɔ hɔ no mu a ɛnkɔ owuo mu nagkasala ka na deɛ yɛ mmoa pa ɛnyɔ kaya natangay ka ng damdamin yung mga kasalanang hindi ikamamatay yon. na Sabi ng salita ng Diyos, abi wɔ hɔ nso wɔ a yɛatenka ɛna ma yɛyɛ bɔne bi yɛyɛ bɔne yɛ kɔ owuo mu Nyankopɔn sɛ sɛ wo no wo nua sɛ wɔyɛ bɔne a yan siya na ɛnkɔ owuo mu a ɔmɛbɔ mpaeɛ mma no kasala ng hindi ikamamatay. bama no nkwa Yan ang maliwanag po. Kaya sa iglesyang sa Diyos, na yɛn da hɔ relasyon natin talagang manalangin. enti asafo efiri wɔ Nyankopɔn no Kapatid mo nagkakasala. ɛyɛ n'asɛdeɛ sɛ Hindi ichichismis yun. yɛbɔ mpaeɛ mma yɛn nua bi a wɔyɛ bɔne yɛnkɔ owuo mu Kapatid na nagkakasala. momma yɛnkɔdi ne ho nkɔnkɔnsa Ang unang onua a wɔyɛ bɔne no ng kasalanan ng kapatid ay ipanalangin na obi a sa Diyos. onim onua bi mfomsoɔ no ɛne sɛ ɔbɛbɔ mpaeɛ ama no ɔwɔ tɛ na Yakobo sɛ Sa isa't isa sɛ onua bi yɛ bɔne kasalanan. Walang sinasabi na sa pari a monyɛ mo mfomsoɔ ntom sa isa't isa sa atin. na ɛnka no baabia sɛ kɔka wo bɔne kyerɛ wɔsɔfoɔ na mmom sɛ Ng tawad montutu mo ho fo kapatid na na mu biara bɛbɔ mpaeɛ ito po ang utos ng Diyos. amɛma ne yɔnko Iglesia, na wafei wasrɛ bɔnefakyɛ ama deɛ wayɛ wo bɔne no yɛyɛ Nyankopɔn no mmara nsɛm asafonim no ng galit, wɔntane wo nua a wayɛ wo bɔne anaa wafom wo kalat mo ang kasalanan, hindi po na wonnya bufuo ne wɔtane bi wɔ wakoma mu ntia no sa isa't isa. na wongu ne ho fi yɛnyɛ saa Tawad po yun ng na sɛ yɛwɔ ɔdɔ mema yɛn ho a ayon sa ɔdɔ kasalanan ng kapwa. ɛde bɔne kyɛ Ang sabi ni San Pedro ɛte sa unang afoforɔ mmerɛyɛ ase 4, versikulo ɛno nti na ɔtɛ ne Petro ɛkaa sɛ ɛkaa yɛn wɔ 1 Peter 4 verse 8 na ne titire no momfa wɔ dɔ a ɛmo yɛ den ɛno dɔ mo ho ɛfiri sɛ wɔdɔ ayan. kata bɔne pii Yun so ang lunas. Yun ang nakatatakip sa maraming kasalanan. ɔdɔ Sa mundo, ɛne nsɔano no pong kasalanan. ɛkata bɔne pii so Makakapagsalita ka ng ewiase a yɛwɔ mu yi yɛwɔ bɔne bebree no a na ɛwɔ wiase kasalanan. woka biribi a ɛyɛ mfomso a ɛyɛ bɔne Isip mo, wode adwene bɔne hwɛ a ɛyɛ bɔne kawikaan po. sɛ wodwene adwene bɔne a ɛno nso yɛ bɔne Kasalanan eh. yɛn ɛwɔ mabusɛm nwoma no mu wonya mpo nwene ho anaa wonya anyɛɛyɛ na wadwene ho kɛkɛ no mpo yɛ bɔne Proverbs 24 verse 9 agyimisɛm atiri mu bɔ yɛ bɔne na wɔ nipa akyiwadeɛ ne ɔfɛdifoɔ wadwene adwene bɔne wonyɛ ɔyɛ o wadwene kɛkɛ nko na wodwene yɛ ɛyɛ bɔne ewiase a yɛwɔ mu yi Sala. nipa betumi ayɛ bɔne abrɛ biara nti sɛ wohunu wo nua bi wɔ asafo yi mu na wɔyɛ bɔne yɛ nkɔ owuo mu a Twerɛ Kronkron no se bɔ mpaeɛ ma no ɛna sɛ wo nso woyɛ bɔne tie wɔ nua bi a gye wo mfomsoɔ tom na afei srɛ bɔnefakyɛ onua no bɛbɔ mpaeɛ ama wo sɛ woyɛ bɔne tie wɔ nua bi a gye wo mfomsoɔ tom ɛnyɛ wɔsɔfoɔ no kɔpaa wɔ bɔne mu aka akyerɛ deɛ di kan no yɛmpaeɛ no bɔne mu nka nkyerɛ nipa mɔma yɛnkenka no nnwomati 32 Psalm 32 verse 5 mɛkaa me bɔne mekyerɛɛ wo na mankorama mumuyɛ so mɛkaa sɛ mɛka me mmarato makyerɛ Awurade wɔn a wɔde me bɔne so ngusuo kyɛeɛ Ang pagkukumpisal, una-una sa Diyos, tapos lalapitan mo yung pinagkasalahan mo. deɛ di kan Onyankopɔn ne ɛbɛka yɛn mfomsoɔ akyerɛ no na afei nso onipa a wafom yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nso yɛde yɛn bɔne bɛkyɛ yɛn yɛne nea wɔatwerɛ no Twerɛ Kronkron no mu ɛka no borɔfo kasa mu sɛ mɛkaa me bɔne mekyerɛɛ wo na mankora m'amumuyɛ so mekaa sɛ mɛka me mmarato makyerɛ Awurade wɔn a wɔde me bɔne so ngusuo kyɛeɛ Ang Biblia, I will confess my transgression Twerɛ Kronkron no se to the Lord, not to the priest. na No. mɛka me bɔne makyerɛ Awurade
ankasa wasɔfoɔ dabi Visaya na kasa mu ase meka me bɔne me kyerɛ wo na mankora mu mu yeso meka se meka me mmara to ma kyerɛ Awurade wona wode me bɔne so musuo kyɛe sa Diyos natin sasabihin unang-una sa Kapampangan na ɛyade mu da hɔ pefee wɔ Onyankopɔn anim Kapampangan kasa mu no sinabi ko aso meka me bɔne me kyerɛ wo na lang sangkuk kingginu at pepatawad mo ing Me- dewahan meka se meka me mmara to ma kyerɛ Awurade na wona wode me bɔne so musuo kyɛe tibasul ko kengka ketik Ilokano kasa mu diak meka me bɔne me kyerɛ wo ipudlok to dagiti talong na wo bɔne so musuo meka se meka me bɔne ne me mmara to ma kyerɛ Awurade wona wode me bɔne so musuo kyɛe maliwanag po ang sabi ng Biblia na ang kasalanan sa Diyos deɛ twerɛ kronkron ne ka no ikukumpisal. ɛmu da hɔ saa bɔne no ɔwɔ sɛ yɛpae mu ka Te manifeste mi pecado inoin Spanish kasa mu no dije confesaré mis transgresiones al meka me bɔne me kyerɛ wo perdonaste la culpa de mi pecado. meka me bɔne me kyerɛ wo na mankora mu yɛ so meka sɛ meka me mmara to ma kyerɛ Awurade wona wode me bɔne so musuo me kyɛe Portuguese kasa mu se Señor, as minhas transgressões y tú perdoaste a culpa do meu pecado. Maliwanag po, meka kasalanan na meka me bɔne me kyerɛ wo lalo na kung ang na mankora mu yɛ so namin sa kasalanan meka sɛ meka me mmara to ma kyerɛ Awurade tayo. wona wode me bɔne so musuo kyɛe Siyang nagtatakip ng kaniyang mga pagsalangsang ay hindi Proverbs 28:13 deɛ wɔkata ne mmara to soɔ no wɔrenyɛ prɔmprɔm mga yaon ay magtatamo ng na mmom deɛ wɔka na wɔgyaeɛ no Sa Bisaya, ɔno na wɔbɛhunu ne mmɔbɔ sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Visaya no kasa mu Minsan kinsa nga deɛ wɔkata ne mmara to soɔ no wɔrenyɛ prɔmprɔm makadawat og na deɛ wɔka na wɔgyaeɛ no wɔbɛhunu ne mmɔbɔ sin sarili ng pamanalangsang eyamipala. Kapampangan kasa mu Pasyaga paimburis kareti magkamitiyang pakalulo sa Ilocano. Ki mga bong deɛ wɔkata ne mmara to soɔ no sinna dinto ɔrenyɛ prɔmprɔm na deɛ wɔka na wɔgyaeɛ no wɔbɛhunu ne mmɔbɔ ken mangbaybay ang kadakwada marag at nanto tikaasi. na deɛ wɔka na wɔgyaeɛ no Mga kababayan, ano? wɔbɛhunu ne mmɔbɔ Yung nagpapahayag ng kasalanan niya, ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pefee sɛ ikalawa sa deɛ wɔka ne bɔne no niya, papatawarin ng Diyos. yɛde kan kyerɛ wɔ Onyankopɔn Noong pinagkasalahan, ɛne wɔ nipa a wɔfom noɔ no wɔ Onyankopɔn de bɛkyɛ no pag nakita mo ang wɔ nipa a wayɛ mfomsoɔ na nagkasala, pananalangin onim wɔ ne ko no a wafom noɔ no bɔne no sɛ wohunu sɛ wo nua yɛ bɔne a bɔ mpaeɛ ma no hindi kanya mahunu yɛn yɛ biribi nwanwasoɔ kakilala lang. wɔnyɛ w'abusuani o Tapos wonyɛ n'abusuani nagmamalasakit na ikaw hyia nko na mohyiaeɛ wɔ asafo no mu taong na afei saa nipa no adwene wo ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Onyankopɔn de at kung ikaw naman ang magkasala, ɔmmara ato bɛkyɛ no pinagkasalanan mo na sɛ ka, ganun din naman wo na woyɛ mfomsoɔ no a napakagandang diwa wɔ nipa a wofom noɔ no mahala ng mga bɔ mpaeɛ ma no ɔno nso bɛyɛ ade korɔ hihingi tayo na yɛn ɛyɛ wɔdɔ honhom nwanwasoɔ wɔ anuanom wɔ asafo no mu nagkasala sa atin, yɛbɛsrɛ bɔnefakyɛ yɛsrɛ bɔnefakyɛ ɛmma yɛn nko a yɛn honam mmom sabi ni San bɛsrɛ bɔnefakyɛ nso ama wɔn a wɔfom yɛn kayo sa isa yɛbɛsrɛ wɔ Onyankopɔn hɔ bɔnefakyɛ yɛne deɛ ɔwɔ nkyɛn ne Yakobo ɛkaeɛ langin ng mankeka mo mfomsoɔ nkyerɛ mo ho mo ho upang kayo'y magsigaling. na mommobɔ mpaeɛ mema mo ho mo ho Na panalangin na wasamoyadeɛ matwid. Pag ang taong matwid ang nananalangin, onipa tenene kaya ang nagagawa nito adesrɛ para dun sa tumi yɛ nneɛma bebree nanalangin na sɛ wɔtene ne ni na ɛbɛbɔ mpaeɛ a
Saa wo nipa no mpaebɔ ana nipa wɔbɔ mpae ma no tumi pii ɛwɔ mu. Elia ɔte sɛ yɛn ara, nipa te sɛ yɛn ara. Ɔno nso wɔ mmerɛyɛ, nanso ɔwɔte ne Yakobo se na Elia ɛbɔ mpae. Ɔyɛ onipa te sɛ yɛn ara. Ɔbɔ mpae gyegyene sɛ osuo antɔ, na osuo antɔ asase so bɛyɛ mfie mmiɛnsa ne abosomi 6. Ɔbɔ mpae sɛ mma nsuo ntɔ. Ɛwɛsɛ nipa na ɛwɔ n'awo ntoɔtoɔ so nyinaa yɛ abɔnefoɔ. Wɔma yɛn kenka Luke 4:25. Na meka no nokora mu, Elia brɛ so a ɔsoro mu tum mfie mmiɛnsa ne abosomi 6. Na ɛkɔm kɛseɛ baa asase no nyinaa so wɔ no. Akunafoɔ pii wɔ Israel deɛ, nanso wansoma Elia ankɔ wɔn mu biara nkyɛn sɛ Sidon kuro Sarepta mu ɔbaa kunafoɔ bi nkyɛn. Mokune ya na nipa bebra na wɔ hɔ tete nyinaa no, Elia yɛsoma no kɔ kunafoɔ baako pɛ nkyɛn. Ɛbra na Israel ɛfa wo hiahia mu na brɛ so. Bɛkɔb ɛwɔ hɔ na nsuo antɔ abosomi mmiɛnsa ne mfie mmiɛnsa ne abosomi 6. Na Onyankopɔn hunu sɛ nipa baako pɛ ɛwɔ hɔ na nipa baako pɛ ne kae no. Nipa pii no na wɔn nso wansoma Elia ankɔ wɔn mu biara nkyɛn. Yɛnto so Luke 4:27. Na wɔdifo Elisha brɛ so no, na akɔtafoɔ pii wɔ Israel deɛ, nanso wɔama wɔn mu biara ho amfi gye Syria ni Naaman. Odifo Elisha abrɛ so. Edifo Elisha abrɛ so abra Onyankopɔn ɛfa Elia kɔɔ no. Ɛyɛ Elisha ɛna esi na nan mu sɛ odifo. Elisha abrɛ so na ewiase no ɛyɛ abɔnefosɛm. Akwatafoɔ pii wɔ hɔ, nanso wɔn mu biara ho amfi gye Naaman Syria ni no nko. Ɛdan mu hunu ya na ɛno nti amumuyɔ ne bɔne pie wɔ wiase. Nyina akyi hu wɔ nipa bi ɔte sɛ Elia na wɔbɔ wɔ Nyankopɔn mpae. Sɛdeɛ bɛyɛ nipa bɛkae wɔ Nyankopɔn. Monkae hunu sɛ wɔ nipa tene ne mpae bɔtumi yɛ ade bebree. Sɛ nipa tene ne ni bɔ mpae a Wanya kura nhyɛ mpae no ase no, na wɔ Nyankopɔn etie. Afei de wɔhyɛ ase yɛ bɔ mpae o. Ɛso na wɔ Nyankopɔn etie. Mama yɛnkan Isaiah 65:24. Na wanya mfiri yɛ no magye so. Wada so rekasa no metie. Wonya kura wie yɛ ugusu a wɔkasa. Wɔ Nyankopɔn etie o. Yɛyɛ wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ wɔ Nyankopɔn yɛ mu yi. Sie bɛyɛ seti a ansa kura na wɔbɛfra no ɔno sɛ magye so. Na ade ti na Nyankopɔn sɛ wɔnhyɛ ase kura no wagye so. Na ade na wɔbɔ mpaeɛ akasa pii kwasan ka rosary. Abra afe na wɔbɛhyɛ mpaeɛ no ase kura no. Na wɔ Nyankopɔn ayi wano dada. Ade ti na yɛ ade ho behia sɛ wɔbɛkasa pii kwa. Enti Kristo ka sɛ ɛria no bɛnto nhyɛ obi aso. Yɛhwɛ enkyerɛkyerɛ wɔtwerɛ kronkron no mu Matthew 6:7. Na sɛ morebɔ mpaeɛ a monkasa pii kasa abosomsomfoɔ. Na wɔsusi sɛ wɔn kasa tenten nti wɔbɛtie wɔn. Enti monyɛ sɛ wɔn. Na mo agya ni mo nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no. Ɛno nti wɔ Nyankopɔn anim deɛ yɛwɔ bisadeɛ. Agya no ka no Isaiah nwoma Isaiah 65:24. Na wonya emfiri ya no magye so. Wɔda so rekasa no metie. Ada ho behia bio sɛ Onyankopɔn hwɛ ne tumi ekuta no.
Asakra na wobɛhwɛ mpaebɔ no ase na w'anim ne ehia wo. Kristo ka sɛ, na sɛ morebɔ mpaeɛ a, monkasakasa pii kwa, na mo agya ne mo nneɛma ehia mo ansa na mo abisa no. Ansa na mo bɛbisa no no w'anim. Saa na Onyankopɔn a Twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ yɛn ne tumi teɛ. Asakra no bɛbue w'ano akeka w'nsɛm no. Afei a wɔhyɛ aseɛ bɔ mpaeɛ. Na Onyankopɔn nim nea wɔwɔ akoma mu dada. Montie saa asɛm yi. Daniel chapter 9 verse 22. Na wɔkyerɛkyerɛ me, na wɔne me kasaa sɛ, Daniel, afei mafirim aba sɛ, merebɛma woanya ahunumu ne nteaseɛ. Na wɔn nkotosoro mfitiaseɛ mu no, asɛm firi bae, na maba rebɛka akyerɛ wo. Ɛwɔ sɛ wɔdɔ wo sɛ, ntete asɛm no ase, na hunu adehunu no mu. Abra na Daniel ɛbɛbɔ mpaeɛ no. Abra Daniel bɔ mpaeɛ no, wɔde n'ani kyerɛ faako a na asɔre fie no wɔ. Wɔma yɛn kenkan Daniel nwoma 16 nkyɛmu 10. Na Daniel tee sɛ wɔkuru kyerɛ atwerɛ no. Ɔkɔɔ ne dan mpoma. Ɔkɔɔ ne dan mu na n'aba nso mpoma no abue kyerɛ Yerusalem. Na wɔkɔɔ ne nankroma anim mprɛnsa da koro. Na wɔbɔ mpaeɛ da ase ne Nyankopɔn anim. Sɛdeɛ daa ɔyɛ no no. Te Daniel ɔbɔ mpaeɛ. Ana ne mpoma no abuebue. Ne mpoma no abue kyerɛ Yerusalem. Ɔde n'ani kyerɛ mpoma no bra no wɔbɔ mpaeɛ. Ɛfiri sɛ, asɔre fie hɔnom na Nyankopɔn asɔfoɔ a wɔnom kyerɛkyerɛ Nyankopɔn asɛm no ɛbɔ mpaeɛ. Ɛhɔnom na wɔnom som wɔ Nyankopɔn ɛdi ne Mmara Nsɛm so. Abere biara Daniel bɛbɔ mpaeɛ no, ɛtɔ da mprɛnsa da koro, ɔde n'ani kyerɛ asɔre fie. Brɔfo kasa mu no sɛ, ɔde n'ani kyerɛ Yerusalem. Ɔde n'ani kyerɛ no kyerɛ sɛ hɔ na ɔde n'ani akyerɛ wɔhwɛ hɔ. Ɛhɔ na wɔhwɛ. Ɛhɔ na so ɔbɔ mpa ɔde n'ani kyerɛ. Na da koro bi ana Daniel ɛbɔ mpaeɛ no, ɔbɔfoɔ Gabriel ɛbae. Na ne esiye nie, wɔma yɛn kenkan Daniel 9:21. Na meda so mere kasa mempae bɔ mu no, abɔfoɔ Gabriel a mehunu no anisuade hunu mu akane no tu ntɛntɛm bɛkaa me. Anwummere afɔrebɔbere mu. Na wɔkyerɛkyerɛ me, na wɔne me kasaa sɛ, Daniel afei mafiri aba sɛ, merebɛma woanya ahunumu. Wɔn nkotosoro fitiaseɛ mu no, asɛm firi bae, na maba rebɛka akyerɛ wo. Ɛwɔ sɛ wɔdɔ wo sɛ, ntete asɛm no ase, na hunu adehunu no mu. Abɔfoɔ Gabriel asɛ wɔn nkotosoro fitiaseɛ. Afei na wadiyifoɔ Daniel ahyɛ aseɛ. Na Onyankopɔn asom a wɔbɔfoɔ Gabriel wɔnya nwie ne mpaebɔ no. Afei a wɔhyɛ aseɛ no na Onyankopɔn kora etie Daniel ɛna bisade ama no. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛde ne bɔne bɛkyɛ no. Na ne man Israel so wɔanya bɔne fakyɛ. Wɔnya nwie ne mpaebɔ no. Na Onyankopɔn ahyɛ abɔfoɔ Gabriel. Ɛsɛ firi wɔn nkotosoro ase firi no, abɔfoɔ Gabriel ka kyerɛ Daniel sɛ, asɛm bi firi bae, na Onyankopɔn kora hyɛ dada. Maba sɛ merebɛma wɔahunu saa adehunu ɛfiri sɛ wɔdɔ wo sɛ, odiyifoɔ Daniel. Onyankopɔn dɔ no.
Ebse na oye nipa teneneni. Anuanom sosone kɛseɛ da atenenefoɔ a wɔn yɛ setie ma wɔ Nyankopɔn. Na atuatefoɔ a wɔn mpɛ so wɔbetie wɔ Nyankopɔn. Sosone kɛseɛ da ntɛm. Wɔma yɛntie Psalm 16 verse 3. Ɛnyɛm ati du mmiɛnsa, ati du nsia nkyɛmu mmiɛnsa. Na akronkronfo a wɔwɔ asase soɔ no, wɔne animonyamfoɔ a wɔsɔ m'ani koraa. Katolikefoɔ deɛ wɔn sɛ ahotefoɔ wɔ ɔsoro. Nyɛ no koro anuanom, nyɛ no korɛ. Ahotefoɔ no awuwu dada. Bapem sɛ Petro ne Peter no nyina Petro ne Paul no nyina wu a munya nsɔreɛ. Ɔma yɛn kenkan 1 Thessalonians 4:16. Ɛfiri sɛ Awurade no ara de osebɔ. Abɔfoɔ panin ne Nyankopɔn totorobɛnto firi soro bɛsane. Na Kristo mu awufoɔ bɛsɔre kane. Meron pong tinatawag na unang pagkabuhay na mag-uli. Yung lahat nung namatay kay Kristo. Yɛwɔ wusɔreɛ bi wɔ hɔnom a ɛdi kan. Na wɔn a ɛwuyɛ Kristo mu no, wɔn bɛnya ne kane. Nanso Kristo nya mae. Na yɛaba bɛka sɛ ahotefoɔ nyinaa wɔ ɔsoro. Na wɔaba bɛka kyerɛ sɛ Maria ɛwɔ ɔsoro sɛdeɛ Catholic asafo no gyidie. Wɔn nya ne mfiri awufoɔ mu yɛ. Yɛbɛnya ne wɔn bere a Kristo asane aba no nko. Wɔmfa nhyɛ mu tiri mu o. Bɛnto nhyɛ ɔmo biara so. Deɛ wɔtwerɛ kronkron mu na mɛka akyerɛ mo. Monkae saa twerɛ nsɛm yi. 1 Thessalonians 4:16 and John 6:44. Ɔma yɛn kenkan. Obi ntumi ɛmma me nkyɛn. Gye sɛ agya wɔ so ma me no twe no. Na medeɛ menyane no ɛda a ɛdi akyire no. Na awufoɔ sɔreɛ no bɛsi da atwa to. Ɛyɛ da Kristo bɛba yɛnya nsiiɛ. Ɛno nti ahotefoɔ no wɔn ni wɔ soro. Ahotefoɔ no nyinaa wu. Na sɛ wɔn nipa bi wɔ asase so wɔyɛ setie ma wɔ Nyankopɔn a wɔ Nyankopɔn se na kronkronfoɔ wɔ asase soɔ no. Wɔn ni wɔ soro. Wɔn wɔ asase so. Wɔne animonyamfoɔ wɔsɔ m'ani koraa. Ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ani gye. Ɛyɛ Nyankopɔn ani sɔ. Sɛ enipa ɛbɔ abrabɔ kronkron. Ɛno nti sɛ wɔn bɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ani gye. Sɛdeɛ yɛakenkan wɔ mmɛbusɛm eti dunum nkyɛmu nwɔtwe Proverbs 15 verse 8. Abɔnefoɔ afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ. Na atɛɛfoɔ mpaebɔdeɛ ɛyɛ n'anisɔdeɛ. Atenenefoɔ mpaebɔ yɛ adeɛ so wɔ Nyankopɔn ani. Abere biara ɛbɛba wɔ Nyankopɔn anim ne yɛabɔ mpaeɛ no. Wɔ Nyankopɔn ani sɔ. Enti wɔ nuabaa no wɔse ne bu afu wɔ kunu no. Okunu a wɔyɛ mma asɛm. Kɛbia no wɔteatea no no. Yɛ saa tenka ne firi mu wɔ nuabaa. Abɔ mpaeɛ ma no. Wɔbɛtumi asesa. Yiw abufuo no wɔtenka bɔne yawdie no. Yɛfiri wo mu na afei bɔ mpaeɛ ma wo kunu. Wo kunu a wɔyɛ wɔ bɔne no. Wɔ Nyankopɔn bɛtumi asesa wɔ nipa. Na sɛ wobɔ mpaeɛ abere a wonni atenka bɔne biara wɔ wo mu. Wobɔ mpaeɛ abere a woyɛ setie ma wɔ Nyankopɔn mpaeɛbɔ no. Wɔ Nyankopɔn bɛtie. Na wɔ nipa tenene mpaeɛ tumi yɛ ade bɛbi sɛ Elia, Daniel no mo mpaeɛbɔ. Munim Daniel mpaeɛ wɔ bɔɔe. Ɔbɔ mpaeɛ ma wɔn a na wɔn yɛ bɔne wɔ Israel. Mama yɛn kenkan Daniel ngoma eti nkron nkyɛmu dun wɔtwe Daniel 9 verse 18. Benyankopɔn bra waso asitie buye wani na ahwɛ yɛ na mamfo ne kura a wabɔ wudin wɔ so wɔ no. Na nyɛ yɛn tenene so na yɛde yɛn nkɔtɔsɛ reba w'anim yi. Na mmom wo mɔborohu no bebree ntira.
Daniel can say, oh, Menyankopon, Brawaso asuti, Bueweni, Nahaya Namanfu, Mohaye, Kayen, Israel say, Israel Daniel Manfu, one maton adam. And yet, yet, 19 a day and got to sorry about when minimum, or homo brobe brintira. Daniel, when you read Empire Bono, and our for Gabriel. Above one the castle will go to Serafiti Yasie, and I said you be by. Now, my twin tension back country and put a Daniel no mom pie your crown. Now, when Yankopon Waje so said the bay and a man Israel, Benya Boniface. And to when Yankopon Marsha, the NTN Matrino. Yaginayagun was said, Yankopon was my work for Israel. Said the bay one big bim when you was a 1 million. When Yankopon tear would do for Daniel and Piebo, Yenny idea was a yokuno, and unti Yankopon was out for the mono. Said you were bomb piano. A bushia be a jar, and I said bushia be na, and now some way a bushia for. Nasa mama so count. Namuna mo bompaye, Namuye sexy ma when Yankopon in church. When Yankopon 80, when Yankopon is so. When Yankopon is just wobɛtie and mpaebɔ. Oni partner name mpaebɔ. Generally so they said the Yankopon asɛm no ɛka. Aroti asafuni mu no. Yɛwɔ abusua bi, yɛwɔ fiefuo bi. A yɛbɛtumi aka sɛ wɔyɛ Yankopon fiefuo. Ɛka no wɔafisofoɔ mu matimi nsankyɛ mu du na nkɔpem du Ephesians 3:14-15. Yɛn nti na mede me nkotodwe mekoto. Agya a wɔfiri ne mofrɛ abusua biara wɔ soro ne asase so wɔ no. Wɔ Yankopɔn wɔ abusua wɔ ɔtoro. Yɛwɔ Nyankopɔn abusuafoɔ wɔ ɔtoro. Tara so ne yɛwɔ Nyankopɔn abusuafoɔ wɔ asase yi so. Na Nyankopɔn abusua wɔ asase yi so no ɛyɛ asafo no anaasɛ Nyankopɔn fie a awɔtɛ ne Paul ɛka ho asɛm 1 Timothy 3:15 mesrɛ mo ma yɛntie. Na sɛ bi a metwɛre a wɔahunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔbɔ ɔbra wɔ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ asafo. Nokura dum ne enyinasoɔ no mu. Na Nyankopɔn fie wɔ asase so ne Nyankopɔn asafo. Ɛnti sɛ na nsɔre ahodoɔ wɔyɛ mmerɛ mu a enipa asie yɛde aboɔ ne cement glass na asie epo de sika kɔkɔɔ si kura yɛ Nyankopɔn fie. Nyankopɔn fie, Nyankopɔn afiefoɔ. Ɛyɛ Nyankopɔn asafo no. Mama yɛfa yɛn to dwai. 1 Timothy 3:15. Na sɛ bi a metwɛre a wɔahunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ ɔba wɔbra wɔ Nyankopɔn fie. Ɛyɛ wɔ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo. Nokura dum ne enyinasoɔ no mu. Nyankopɔn fie, Nyankopɔn fiefoɔ wɔ asase soɔ no yɛ Nyankopɔn asafo. Ɛnyɛ deɛ nipa asie. Acts 17:24. Wɔ Nyankopɔn a wɔyɛ wiase ne deɛ wɔ mu nyinaa. Ɔno ara wɔyɛ wɔ soro ne asase wura no. Ɔnte asɔredan a wɔde nsa ayɛ mu. Ɔsoro ne asase wura no deɛ ɔwɔ tumi no wɔbɔ wade nyinaa no. Ɔnte asɔredan yɛde nipa nsa asi mu. Yɛn wobɛtumi ato atwene abra wɔtwerɛ kronkron nyinaa mu. Na wɔ Nyankopɔn
ewo ne fie the bra Solomon si asɔredan wɔ Israel no ɛdɛ na Nyankopɔn ne ka fa asɔredan a wasi ho wɔ Nyankopɔn bɛtena hɔ ana ɔbɛtena dan a Solomon si yɛ no mu na yɛken kan Isaiah 56 verse 11 mede wɔn bɛba me bɛpɔ kronkron no so na mama wɔn ani agye me mpaebɔ fie wɔn hye afɔdeɛ ne wɔn kum afɔdeɛ bɛsɔ m'ani m'afɔrebukyia so na me fie no ɔbɛfrɛ no mpaebɔ fie aman nyinaa efie a Solomon siiɛ no asɔredan yɛwɔ Israel no Onyankopɔn ka sɛ yɛbɛfrɛ no sɛ mpaebɔ fie mpaebɔ fie ɛyɛ fie a Onyankopɔn bɛtenam John Paul ka sɛ Onyankopɔn a wɔyɛ ade nyinaa deɛ ɔbɔ ɔsoro ne asase no wɔnte asɔredan de nipa nsa yi mu Nyankopɔn fie wɔ asase so no ɛyɛ asafo no Nyankopɔn fie ɛyɛ asafo no John Paul ka kyerɛ Korintofoɔ no sɛ asafo wɔ Korinto no aka no wɔ 1 Corinthians 3:16 munnim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu Nyankopɔn honhom na hemfa ne te baabi a nipa de ne nsa asie no ana na mo Nyankopɔn honhom te nipa wɔn mo som wɔ Nyankopɔn mu ɛfiri sɛ yɛfrɛ nipa yi sɛ Nyankopɔn asɔredan Paul ka kyerɛ Korintofoɔ no sɛ munnim sɛ moyɛ Nyankopɔn asɔredan na Nyankopɔn honhom te mo mu asafo ni mu no baabi a Nyankopɔn honhom fie no ɛhɔ na Nyankopɔn honhom teɛ Nyankopɔn honhom ɛnte asɔredan nipa de ne nsa ayɛ mu ɛte asɔredan a Solomon siiɛ no yɛfrɛ no sɛ mpaebɔ fie afei na sɛ asafo no ɛyɛ wɔ Nyankopɔn fie a ɛne ɛtwa sɛ yɛn mu nyinaa ba mu ɛwɔ yɛn mu ɛsiane sɛ yɛ Nyankopɔn fie nti asafo no yɛ mpaebɔ fie ɛro nti asafo no yɛ enipa a abrɛ ne abrɛ yi na wɔyɛ mpaebɔfoɔ isang bayang laging nananalangin sa Diyos. Kaya sa inyo pong kaalaman mga kapatid, enipa abrɛ ne abrɛ yi na wɔn bɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ ɛnuanom Nyankopɔn asafo mu no ɛpɛ sɛ muhunu sɛ yɛwɔ mpaeɛ a yɛbɔ ne da biara dɔnhwere biara mu mɔpɛ sɛ mo ne yɛbɔ mpa bɛtumi afra asɔre mpanimfo bi na wɔ adwuma mu ebi a nɔmmiɛnsa na ɔnan na onum wɔntumi ne yɛn ammɔ mpaeɛ asa na bɛfiri w'adwuma mu no bɛtumi ne wɔn a wɔwɔ no abɔ mpaeɛ yɛwɔ anuanom a wɔmmeammea ahodoɔ wɔ wiase ɔbɔbɔ mpaeɛ dɔn biara mu nti ansa na yɛbɛda no asa na yɛbɛnyane yɛbɛkɔ akɔyɛ asɛdeɛ biara yɛwɔ asɛdeɛ sɛ bɛbɔ mpaeɛ efie a Solomon siiɛ no wɔ Israel no yɛfrɛ no sɛ mpaebɔ fie Onyankopɔn frɛ no sɛ mpaebɔ fie asafo wɔyɛ mmerɛ mu no sɛ yɛ mpaebɔ fie a sɛdeɛ yɛsuaeɛ no ɛne ɛwɔ sɛ efie no nso yɛfrɛ no sɛ mpaebɔ fie sɛ asafo no yɛ Nyankopɔn asafo deɛ a ɛne ɛwɔ sɛ yɛ mpaebɔ fie no nti yɛwɔ dɔnhwere biara mo mpaebɔ sɛdeɛ ɛkɔ so wɔ mmaa nyinaa no na mpaebɔ no yɛmmɔ nka asɛm korɔ no bɛkasakasa saa na mmom obiara bɛtumi abɛka yɛ hɔ ama yɛabɔ mpaeɛ wɔ dɔnko pɔtee bi mu ɛwɔ phone so computer so internet so yɛbɛtumi abɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ abrɛ nyinaa wɔ Nyankopɔn bɛtie na wɔ Nyankopɔn ani bɛsɔ ateneneefoɔ mpaebɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ɛyɛ mpaebɔ fie
na Onyankopɔn etie wana Onyankopɔn fie no mpaebɔ awurɛ deɛ wodi Nyankopɔn fie n'anim kan ana Nyankopɔn asafo n'anim kan yɛ Kristo. Hebrews 3 verse 6 mama yɛntie na Kristo deɛ odi ne fie no sɛ ɔba ɛnso ne fie no ne yɛ Kristo odi ne fie so sɛ ɔba. Mama yɛnkenkan yɛn wɔ Hebrews 10 verse 21 sɛ afei na yɛ fie bɛn ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti yɛwɔ Nyankopɔn fie hɔ nom sɔfo kɛseɛ Kristo ɔno ne Nyankopɔn fie hɔ nom sɔfo kɛseɛ. Mɛsia bɔ so bio da wɔyɛ na yɛ Nyankopɔn fie a Kristo yɛ tiri ɛne wɔ sɔfo panin kɔse wodi ne fie so sɛ wɔba efie ne yɛ fie bɛn 1 Timothy 3:15 bɛka sɛ yɛbɔ twerɛsɛm baako so abɔ a ɛyɛ sɛ bɛbɔ twerɛsɛm no so bio ma yɛteɛ sɛ yɛyɛ Nyankopɔn nsɛm yɛyɛ nipa deɛ awerɛfire wɔ yɛn ho ɛwɔ Nyankopɔn na ɛho hia sɛ bɛka asɛm baako akyerɛ na awurɛ sɛ Nyankopɔn asafo no ɛyɛ Nyankopɔn fie 1 Timothy 3:15 na sɛ bia mekyɛre a wɔhunu sɛ deɛ ɛsɛ sɛ wobɔ wo bra Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn teasefoɔ no asafo nokora dum na enyinasoɔ no mu. Nyankopɔn fie wɔyɛ mmere mu no ɛyɛ Nyankopɔn asafo no ɛnyɛ honam fam fie a yɛde cement ne nnua na asi na mmom Nyankopɔn fie ɛwɔ hɔ sisie ne Nyankopɔn asafo no ɛna asafo ne mu ɛyɛ Nyankopɔn fie no ɛwɔ sɛ wɔ Nyankopɔn hunu yɛn sɛ mpaebɔfoɔ ɛhia sɛ wɔ Nyankopɔn hunu yɛn sɛ nipa mpaebɔfoɔ ɛwɔ sɛ yɛsua kwan pa yɛfa so ɛbɔ wɔ Nyankopɔn ɛbɛyɛ na wɔ Nyankopɔn watie yɛn mpaebɔ ɔkwan bɛyɛ na ɛwɔ sɛ yɛfa so bɔ mpae na yɛbɔ mpae a yɛwɔ mmara bi wɔ hɔ nom a yɛbɛdi soɔ yɛbɛdi Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ so yɛwɔ nsiesie yɛbɛdi soɔ mpaebɔ ɛyɛ ade a yɛbɛyɛ ne kwan so sɛ mpaebɔ mpo no ɛwɔ sɛ yɛ ne fɛfɛɛfɛ wobɛbisa sɛ ade na ɛwɔ sɛ yɛde yɛ ne kyerɛ faako mode monhwɛ kasafo mu sɛ mobɔ mpae a mode mo ani kyerɛ hemfa sɛ mode mo ani kyerɛ pulpit nti mowɔ faako mode mo ani kyerɛ bra mobɔ mpae ɛno nti yɛmu biara wɔ no ara faako wɔde n'ani kyerɛ na so yɛyɛ nte bie mu no ɛpɛ sɛ yɛne wɔ Nyankopɔn bɔ mpae ne kwan so sei na tee mama memfa nkyerɛ monhwɛ wɔn a wɔbɔ mpae yi ebi tete hɔ ebi abu nkotodwe ebi tete fam wɔn a yɛ ɛfa na ɛwɔ ne kwan so ɛyɛ wɔ Nyankopɔn ahwɛdeɛ ma yɛn si yɛnyɛ n'asɛdeɛ ne kwan so ne kwan so 1 Corinthians 14:40 wɔnyɛ ade gyina fɛfɛɛfɛ ne kwan so ne kwan so yɛbɛyɛ ade gyina fɛfɛɛfɛ ne kwan so ne kwan so sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ no ma nyinaa fɛfɛɛfɛ nti yɛka kyerɛ nuanom yɛnhyia dan mu nkurase baabi a hɔ yɛ atɛkyɛ no obi a wɔbɛnante atɛkyɛm akɔhyia dan mu hɔ nti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wo mu nkotodwe mmɔ mpaeɛ wɔ efi no mu no ɛbɛyɛ agya wo naase atɛkyɛ mpaboa no wɔ hɔ na nkɔbutu fi no mu a mmɔ mpaeɛ na agyanaa anaasɛ efi a wotietie mu no wamfa nwura hɔ a mutum a mmɔ mpaeɛ sɛneɛ naano yɛsuaeɛ no sɛ bɛbɔ mpaeɛ na sɛ fam hɔ no mu a efi a ɛmfa wo mpaboa nkɔ hɔ Singapore yɛkɔ fie bi mu a ne yɛkɔ akɔhan efie wura no ma yɛwura fie hɔ na mewura fie hɔ nom no mewura dan no mu no mani mpo wiyɛ owura no fie wura no kaa sɛ daabi ma menwura me mpaboa awurɛ wokɔ Singapore saa na wɔn mo teɛ yɛma wɔmfa wɔ mpaboa nwura wɔn mo dan mu da saa na wɔn mo yɛ
Ɛwɔ Singapore, wɔn ankasa mu kura wura wɔn mpaboa, ansa na wɔn awura fii nim. Na sɛ nipa mpo etumi yɛ yɛn a, na Nyankopɔn ɛ. Ɛbra Mose, ɛbɛn wɔ Nyankopɔn wɔ sɛ na ɛbɛpɔ so wɔ no. Awurade kaa sɛ, ntwimpini ha yɛwɔ n'asɛm mpaboa ma yɛn kenkan Exodus 3 verse 5. Ɛna Awurade kaa sɛ ntwimpini ha yɛwɔ n'asɛm mpaboa na faako a wogyina hɔ yɛ asase kronkron. Abra wɔtwipini wɔ Nyankopɔn wɔ sɛ na bɛpɔ so wɔ no. Wɔ Nyankopɔn kaa sɛ ntwimpini ha yɛwɔ n'asɛm mpaboa na faako a wogyina hɔ ne yɛ asase kronkron. Yɛn ne wɔ Nyankopɔn hyɛdeɛ wɔde maa Mose anyɛ Mmara Nsɛm ma yɛn. Na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a de nyinaa ne kwan so nti bɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ. Bɛbu nkotodwe wɔ yɛhyia dan mu. Ɛkanka nkurase da wɔn mpaboa hɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a sɛ yɛbɔ mpaeɛ a ɛfam hɔnom ɛbɛteɛ. Ade nti ɛna yɛde yɛn ani akyerɛ poeɛ bi mu bu afuo. Catholicfoɔ bɔ mpaeɛ a wɔn de wɔn ani kyerɛ baabi a wɔn altar ne wɔ. Ɛnam sɛdeɛ ɛbɛyɛ biribi abɛyɛ ne kwan so fɛfɛɛfɛ no yɛn nyinaa yɛde yɛn ani kyerɛ faako a Onyankopɔn anim onyam hyɛ aseɛ firiɛ. Mama yɛn kenkan Ezekiel 43 verse 2. Na hwɛ Israel anim onyam refiri apueɛ kwan so reba. Na nene te sɛ nsuo bebree ene. Na anim onyam ma asase hran. Odiyifoɔ Ezekiel ɛsɛ Israel anim onyam refiri apueɛ kwan so reba. Te sɛ owia ɛhyɛ aseɛ firi apueɛ. Ɛhyɛ aseɛ firi apueɛ. Awia ne onyam yɛ ne han sɛdeɛ Israel Nyankopɔn no asie. Awurade anim onyam firi apueɛ na ɛba. Ɛsɛ odiyifoɔ Daniel ɔbɛbɔ mpa n'ani kyerɛ faako asɔre fie no wɔ. Faako asɔre fie no wɔ sɛdeɛ Twerɛ Kronkron asie no. Ɛhɔ na Israel Nyankopɔn anim onyam firi. Ɔde n'ani kyerɛ apueɛ. Yɛn ɛnyɛ nkyerɛkyerɛw, yɛnyɛ Mmara Nsɛm, na mmom ɛyɛ nsiesie. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛnyɛ nom abasa na obi mfa n'ani nkyerɛ baabi a wɔpɛ. Sɛ wowɔ Naga, Philippines, Luzon, Visayas. Baabi biara wowɔ sɛ wowɔ Hawaii, sɛ wowɔ Saipan, sɛ wowɔ Hong Kong, sɛ wowɔ South America, sɛ wowɔ America, sɛ wowɔ Canada, sɛ wowɔ bibimam. Baabi biara wowɔ ne wiase mu no. Yɛn nyinaa yɛde yɛn ani kyerɛ faako a Israel Nyankopɔn anim onyam firi. Ɛno ne apueɛ. Bɔne biara ni mu. Sɛ Catholicfoɔ de wɔn ani kyerɛ wɔn afɔrebukyia no a yɛn kasa manalo asafo no asɔfoɔ de wɔn ani kyerɛ pulpit no. Ana na obu afura de yɛn ani kyerɛ apueɛ. Yɛwɔ nyina so wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Na yɛn ɛyɛ nsiesie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛmfa yɛn ani nkyerɛ biribiara kɛkɛ yɛn de yɛn kyerɛ faako. Ɛwɔ sɛ saa na anuanom a wɔwɔ Nyankopɔn asafo no mu teɛ. 1 Corinthians 1 verse 10. Na anuanom bɛnam yɛn Awurade Yesu Kristo di so metumfo sɛ mo nyinaa nya anokoro na mpaapaamu amma mo mu. Na ɛmmɔ mo abɔ mu awie pɛyɛ adwene korɔ na nsusueɛ koro mu. Wɔn nsusueɛ korɔ ne adwene koro mu. Anuanom a wɔwɔ asafo no mu no yɛn nyinaa yɛwɔ adwene baako. Yɛn nyinaa yɛayɛ baako wɔ Nyankopɔn nneɛma nyinaa mu. Ɛno nti yɛnni haw biara. Na yɛwɔ binom wɔ hɔ no ma wɔn to hyɛ yɛn so ɛka sɛ deɛ ani akyerɛ pueɛ. Wɔn bɛkenkan Ezekiel aka sɛ deɛ ani akyerɛ pueɛ ɛɛsom awia. Anuanom wotumi mfa yɛn ni dwuma wɔ yɛn so. Yɛmfa yɛn ni nkyerɛ pueɛ sɛ yɛbɛsom awia.
nokra wo mu ne sa na dwompo owia no eni apuoye nanso de ni kire apuoye awia tobre anasa pramotobre owia no ni apuoye bio nanso de ni kire apuoye ye nya Mmara Nsɛm wo na mum nsiesie a wa safuni mu sɛde bɛbɛyɛ na manyina fɛfɛɛfɛ nsiesie wa safuni sɛ anuanom hwie mu a menidi abra nhwemu na ekoso ante sɛ binom abra nhwemu na ekoso na wɔn mu didi ya hwemu sɛsie no ye didi ana akyire ye bɛkɔ akodidi sɛ kɔmɔ de wo kra na wo sɛ wodi nsiesie ne hwehwɛye no so afie biara mu wɔ ne hwehwɛye ne mu nsiesie awofoɔ ɛwɔ nsiesie ne hwehwɛye ma wɔ ne ma okuno wɔ yere nso sa ara afie biara mu wɔ ne nsiesie ne hwehwɛye we ya bɔne ana bɔne biara ni mu ye we binom wɔ hɔ no mu a yɛne adi akyerɛ apuye no wɔ mɔka ho nsɛmmɔne ye wɔ ne nsiesie ye nyina de ne kyerɛ faako afrese ade ye nyina so no sɛ Israel Onyankopɔn na ni mu onyam so ase free apuye na ye no korɛ afrese no korɛ asafo no apuye na so ase free wɔ Middle East ye braimu Nyankopɔn asafo no so ase free apuye asafo no sa asafo yi asase free Philippines boma yenkenka na Zakaria ngoma ti nwotwe anchemu enson Zakaria 8:7 sa asafo Awurade sie ni yehwe me ara mere man enkwa afro wi apoye na atoye asase so ere no mo hwe ye bra ye wo mu Nyankopɔn ne nkwaje be sha ase afri apoye akwa atoye asase free Philippines ayeko atoye ese akwa koduru atoye mama yenkenkan enkom shafo from Malachi 1:11 na afri wi apoye kosi na toye no mede ya kasia manaman mu na wɔhye aduhwamba for de ma mede ma nyina awade ayaya de ahote ba na mede ya kasia amanaman mu asafo Awurade na osie sɛ asafo Awurade sie ni ayade mu da opefe sɛ hyase free apuye a ɛkɔ atoye fa ko wi akoto ɛhɔ no yɛde yɛ ni kyerɛ ɔkwan bɛɛ na ɛbɛfa so aka asɛmpa no atwerɛ amanamamufoɔ a wɔnyɛ Israelfoɔ so medin yɛ kɛseɛ amanaman mu ɛfiri owia puoyɛ kosi owia tɔyɛ ɛno nti yɛmmrɛ yi mu yɛbra yɛwɔ mu yi Nyankopɔn asafo no hyɛ ase firi apuoyɛ wɔ Philipia man mu a ɛkɔ atɔyɛ yɛn nkutoo ne asafo a ɛkɔ so wɔ nkuro ahodoɔ so afiri apuoyɛ kɔ atɔyɛ nkuro dodo no afiri atɔyɛ ɛkɔ apuoyɛ North America, Africa nanso asafo yi nkwa ne asafo hyɛ ase firi apuoyɛ du Brazil, Argentina, Uruguay, South America ne bibiman mu yɛn nkutoo ne asafo afiri apuoyɛ na akɔ akoduru atɔyɛ saa asafo yi nko a nhyɛdodoɔ no afiri atɔyɛ ɛna ɛkɔ apuoyɛ nanso nkɔm hyɛ wɔtwerɛ kronkron no mu no ɛka sɛ firi owia puoyɛ kosi na tɔyɛ no mede yɛ kɛseɛ amanaman mu na nkɔm hyɛ aba mu wɔ asafo yi mu ɛhyɛ ase firi apuoyɛ akɔ akoduru atɔyɛ impo miamia ahodoɔ a yɛfa yakɔ India yakɔ Africa, Saudi Arabia, Qatar, Dubai yɛwɔ hyiadan wɔ nkuro nyinaa so wɔ Middle East nkuro bebree so asafo yi baabi biara yakɔ cancer mpa no akɔ atɔyɛ nyinaa yɛduru hɔ na ayɛ yankasa ne yɛbɔ yɛn timu de baayɛ daabi amfa wɔn deɛ yɛyɛ epo yɛde yɛn kyerɛ puoyɛ yɛn nsiesie ne nhyehyɛeɛ a
ɛnam twɛn kronkron no akwan so sɛ Israel Nyankopɔn na ni mo nyam frɛpoe sɛ de twɛn kronkron no sie afei sɛ yɛte saa no ma nyinaa se a ɛnea no mɛsen aba mo nkyɛn yɛhunu sɛ sɛ bɛbɔ mpaeɛ a ɛwɔ sɛ yɛnya akoma mu teɛ tɛkyerɛma ho teɛ okunu no wɔ yere adi Nyankopɔn kyerɛkyerɛ so awofoɔ ne wɔ ne mma ɛde Nyankopɔn kyerɛkyerɛ ɛyɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtie wɔn mpaebɔ mu no yɛbu nkotodwe ebukaeɛ na nkroma mu ɛba mpaebɔ mu a yɛmmɔ mpaeɛ nkasakasa pii kwa ɛyɛ Nyankopɔn akyiwadeɛ sɛ bɛbɔ mpaeɛ kasakasa pii kwa ɛbɔ mpaeɛ awia ne anadwo sɛdeɛ yɛkenkan firi Luka nwoma ni mu no mpaebɔ wɔ yi ɛni kwan sɛ yɛgyae bɔ mpaebɔ yɛ adeɛ wonyae bɔ pɛrɛsɛn awia ne anadwo da biara ɔpem sɛ wo nkwa na bɛba na wiyɛ mpaeɛ a yɛbɔ asrɛ wɔ Nyankopɔn no ɛni ahomegyeɛ ɛfisɛ yɛ mpaeɛ a yɛbɔ no so wɔ Nyankopɔn ani na wɔ nipa tenene mpaebɔ ɛyɛ adeɛ so wɔ Nyankopɔn ani na ade papa bɛn na ɛde brɛ yɛ deɛ di kan sɛ yɛbɔ mpaeɛ a yɛde yɛn bɔne kyɛ yɛn ɛna sɛ yɛn nyinaa yɛbɔ mpaeɛ bɔ mu a yɛn nyinaa yɛwɔ ahotɔsoɔ sɛ Onyankopɔn etie 2 Chronicles 7:14 na sɛ mɛma no bɔ me di wɔn so ne brɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a bɛnso mɛfiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔn asase no yadeɛ ɛnuanom ahuna na yɛn wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ na sɛ mɛma no bɔ me di wɔn so ne brɛ wɔn ho ase Nyankopɔn asafo no ɛbrɛ wɔn ho ase na wɔbɔ mpaeɛ na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔn akwan mmɔne no so a ɛnea me nso mɛfiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne makyɛ na masa wɔn asase yadeɛ Onyankopɔn bɔhyɛ ne sɛ wɔde bɔne bɛkyɛ no wasa yadeɛ ɛyɛnom yɛn ayɛ yɛn suahunu wɔ Nyankopɔn asafo ni mu sɛ mpaebɔ ɛyɛ adeɛ a wohia yie wɔ yɛabrabɔ mu ɛwɔ yɛwɔ suahunu bebree sɛ anuanom wɔ asafo ni mu yɛwɔ hyiadan bi a de nipa anaasɛ serɛ ɛna ekura so 1942 akɔ 1943 saa mfinhyia no mu na yɛwɔ hyiadan bi a yɛde ɛserɛ ɛna akata so wɔ Pasay City anuanom nyinaa hyia mu hɔ na bra wɔ hyia mu no ɛbra na Japanesefoɔ no di dwa wɔ Philippines ɔmo bɛdi dwa wɔ Philippines ɔmo tototo paeɛ basa na ade wanwan wɔ mu ne sɛ nipa dodoɔ no a na to paeɛ no ɛbɔbɔɔ wɔn ɔmo sɛ sɛ wɔtoto paeɛ a dadeɛ no paapae na saa hyiadan na wɔ Pasay no yɛde ɛserɛ na ɛkata so anaasɛ nipa na anuanom bɛyɛ deɛ onum na wɔ mu wamenka mo asɛm baako mpo ne hɔ a opira yɛda koro bi Brother Iron bi ayɛ na wɔn mo twitwe nipa so mo de makaponi anaasɛ mo de dadeɛ bi na ɛwɔ wɔn deɛ baeɛ ne sɛ na ɔbarima bi wɔ mu a ɔde bag akata n'anim sɛ de bɛyɛ nkurɔfoɔ hunu no na Japanese ni ne de tuo na kyɛ foforɔ so bɔ ne tuo na wɔde kyɛ foforɔ so no Japanese soja ne bɔ ne tuo ne bɔ nipa ne tɔ fam na wɔde tuo de kyɛ Brother Iron so na Japanese srani no bɔ ne tuo ma tuo no anto
yɛde tɔre kyerɛ pa foforɔ so ama ɔtoo yɛ na toe monim yanto brother ayo tuo no bio na Japanese soldier ni sesa na adwene ebia ebra ɔbɔ yɛnua ne tuo no anto yɛnom nyinaa yɛsuahunu a yɛnuanom ana brother Iron FM sabra no wɔbɔ mpaeɛ wɔ se ɔka sɛ Awurade mmemmɔbɔ Japanese soldier ni no bɔ ne tuo no anto yɛbɛtumi aka sɛ yɛn yɛ ade nwanwa yɛn yɛ nsɛnkyerɛnne a Onyankopɔn bɛtumi ayɔ sɛde bɛdi ka kyerɛ mo no kaa mi no kaa yɛn hyɛ mfimfini kaa na wɔ m'anim wɔ no deɛ wɔ akyiri no kaa yɛn hyɛ mfini ne nyinaa paapa me nana abage a na wɔka ho na wɔda me naa so ama wɔte me naa so sabra no wusha na wɔdi bɛyɛ mfie 9 na metie mu kaa so Awurade ɛwɔ sɛ na daade bi bɛwɔ m'akyi a na efiri kaa na ɛwɔ yɛ kyiri ba no badeɛ ne gyae ankeka ne ho bio ne nyinaa paapae na sɛ mu biara ho antiti ɛbɛtumi akasa mpa Onyankopɔn etie yɛn abere a wɔn yɛhiam na wobɛsu afrɛ no Onyankopɔn tie biribi wɔ wɔ Onyankopɔn bɛtumi ayɛ nipa ntumi nyɛ ɛbɛduru mmerɛ bi nipa biara ntumi mmoa yɛn bio ɛfato ho ebi a wɔ maame ni hɔ ebi a wɔ papa ni hɔ ebi a wɔ yere ni hɔ ane sɛ wɔwɔ amanneɛ bi a Onyankopɔn na wobɛfrɛ no saa te bia te sɛ mu no Onyankopɔn mmoa yɛ ade a wohia ɛwɔ yɛn mpaebɔ mu ɛfato ho ebi a wobu afu wo kunu wɔpɛ sɛ Onyankopɔn tie wo a yiwɔ abufuo ne firi wo mu yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔnom yɛ abɔnefoɔ nanso wɔnom nim sɛ deɛ wɔn yɛ ne yɛ bɔne ebia na wohunu Nyankopɔn asɛm ne obi ankyerɛkyerɛ no nanso Onyankopɔn bɛtumi de akyɛ na mmom sɛ wo kunu wɔpɛ sɛ wɔsesa a yiwɔ abufuo ne firi wo mu ansa na sua sɛ bɛyɛ setia ma Onyankopɔn na sɛ Onyankopɔn tie wo a wobɛhu sɛ wo kunu bɛsesa yɛwɔ nnua bi wɔ ha yi a ɔpapa kyee ne tuu mu yɛabo no saa ne yere gyaa no nanso wansesa ɛsɛ berɛ a wɔte nkyerɛkyerɛ no wɔsesaeɛ ɔpapa ne gyeeɛ ɛba me nkyɛn bɛyɛ ma wo a wɔatu ka sɛ me ba no yɛ me dadwene sɛsia deɛ hwɛ TV kora wɔ mpa ahwɛ ana ɔmpɛ sɛ ɔbɛnom nsa biara na sɛ bia kane na ne ba no ɔyɛ kɔrensani na ɔnom nnubɔne na ɔyɛ bɔne bebree anuanom mpa yɛbɔ asrɛ Onyankopɔn tumi ade bebree yɔ bɔ mpa ma wo dɔfoɔ Onyankopɔn sɛ wowɔ tebea bi mu a ɛyɛ tebea a dini mu na sɛ awɔre ne yɛ agu wɔbɛtumi anya gyidie ne ahotwemu sɛ Onyankopɔn bɛtie yɛ mpaebɔ Onyankopɔn ayɛ Onyankopɔn a ɛka no wɔ kwadwom Lamentation 3:33 ɛfiri sɛ ɛnyɛ ne pɛ sɛ wɔbɛhyɛ wɔ biara anaa wɔbɛha nnipa ɛma Onyankopɔn ho nyɛ hu ɔmmoa pa ɛnhɔɔre ɔmmoa pa ɛma wo mmerɛ Onyankopɔn a yɛnim no no Onyankopɔn a yɛ Awurade Yesu Kristo kyerɛkyerɛ na ho asɛm no ɔyɛ Onyankopɔn a ɔwɔ ɔdɔ da Onyankopɔn a ɔwɔ nteaseɛ na mmom sɛ wobɛyɛ setie ama no a mpo ansa na wobɛhyɛ ase abɔ mpaeɛ koraa no na wahyɛ aseɛ ɛretie mpo ansa na wobɛbɔ mpaeɛ no ɔbɛhunu wo mmɔbɔ ɔyɛ mmɔborɔhunufoɔ ɔte yɛ n'atenka ase ɛfiri sɛ
ɔho nipa mare Kuminsan, kaya lang tayo nagkakaroon wobɛtumi ayɛ gyidie sɛ Onyankopɔn ɛnya ayɛ hɔ ng ating mga ginagawa. ɛtɔda yɛwɔ amanneɛ Sinasabi dyan din sa panaguye. ɛsiane na mabɔne a yɛyɛ nti Bakit dumadaing ang taong ɛne ne yɛka no wɔ kwadwom tao dahil ɛtumi ɛnsa nkyɛmu aduasa nkron adɛn nti na wɔ nipa wɔte ase di amanneɛ ho abooboo abarima wɔte ne bɔne mu ade na nipa ɛdi abooboo Ang ginagawang laban. ɛsiane ne bɔne na wɔyɛ ntira na mmom sɛ wonyɛ biribiara ntia Onyankopɔn a Onyankopɔn ɛnhoore Dahil sa ating mga kasalanan na nagagawa sa Diyos, yɛkasakasa firi sɛ ɛsiane yɛn bɔne a yɛayɛ tia Onyankopɔn ntira yayapakan na sɛ kapatan mo, hindi yɛyɛ ade papa Onyankopɔn ɛmmɔ yɛn atirimɔdene mga kapatid. Kaya nga isinugo niya ang ating Onyankopɔn dɔ nipa gayon na lamang ang ɛno nti na wɔsoma yɛn Awurade Yesu Kristo ibinigay niya Onyankopɔn itong na anak. ɛdɔ wiase yie Sino na ɔde ne dɔba korɔ no maa yɛn ay huwag mapahamak na obiara a wɔgye no die no anyera walang hanggan. Sa pagmamahal niya sa atin, yung kanya mismo na mmom wanya daa nkwa ɛsiane ne dɔ a ɔwɔ ma yɛn nti na ɛba ɛbɛhunu amane enipa ɛtwe n'aso yɛbɔ no asɛnnua mu owu maa yɛn bɔne yung anak niya ang pinagdusa niya. yɛn Onyankopɔn ne dɔ ma yɛn Diyos na ating nakikilala sa Biblia, isang Diyos na maawain ɔmaa ne ba bɛhunu amane Onyankopɔn a yɛnim no wɔ no wɔyɛ mmɔborɔhunu Nyankopɔn ng tawad. sɛ woyɛ bɔne bi tia no abra ne nkyɛn Saka sa pinagkasalahan, na srɛ ne hɔ bɔnefakyɛ bɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ na afei woni kwan wayɛ ne bɔne ne bɔ mpaeɛ ma no maaawa ang Diyos sa na wobɛbɔ mpaeɛ so ama nipa a wafom woɔ na Onyankopɔn bɛhunu yɛn nyinaa mmɔbɔ na wɔde akyɛ yɛn malaki ang magagawa nito. ɛno nti saa nkyerɛkyerɛ yɛn nuanom Walang problema. ɛtumi yɛ ne ma kɛseɛ wɔ yɛabrabɔ mu adɛntira ɔhaw biara ani mu amanneɛ biara ani mu Malaki sa Diyos. Mas malaki ɔhaw biara ani mu ɛso sene Onyankopɔn koraa amanneɛ biara nso nkyɛne Onyankopɔn Onyankopɔn yɛ kɛseɛ sene yɛ amanneɛ nyinaa ɛwɔ Onyankopɔn bi a yɛbɛtumi agye no adie nasa 13:5 ng Ebreo. Pakinggan niyo mga kapatid. yɛbɛnya anidasoɔ nso wɔ asekyerɛm Hebrews 13:5 mangagkasya kayo sa inyong ɔsɛ mommma sikani berɛ ma mo abrabɔ mu na mo ani nsɔ deɛ mowɔ ɛfiri sɛ wɔno ara aka sɛ merennya wo nanso mere mpa wo da ni hindi kita pababayaan. Tingnan niyo ang pangako ng Diyos. Kaya ang sabi ng salita ng Diyos, mohwɛ kayo sa pag-ibig sa wɔ Nyankopɔn bɔhyɛ nti na Nyankopɔn asɛm no sɛ mo ɛmma sikani berɛ ma mo abrabɔ mu lalamang sakap. na mo ani nsɔ deɛ mowɔ Kasya kayo mompene yung mga tinatawag deɛ mowɔ so ɔma yɛsisi nkurɔfoɔ ɔma yɛ mmɔ apɔ mu w'ani nsɔ deɛ wowɔ bakit? Minsan ma kasi w'ani nsɔ deɛ wowɔ wala tayong content adentira mga kapatid. ɛfiri sɛ ɛtɔ da a Atin, masarap. ɛyɛ a na yɛni nsɔ adeɛ a yɛwɔ ɔpɛ aduane a ɛɛdɛ Tuyo. ɔpɛ aduane a Sabi nga ng taga, ɛɛdɛ so woni sika pag malitang nti ma kɔntɔmawese no ara ne ho ɛsɛ saa wa no nɔɔso ma wo ɛyɛ a yɛtaa bu bɛbisa sɛ wo ntoma sua no sua sɛdeɛ sɛ mmoamoa yɛn ho huwag ka mag-alala, makakakain ka rin ng baka. sɛ osiku ne sika na sɛ kɔntɔmawese na w'ani bɛso ma w'ani nsɔ fihye Sabi ng Diyos, anaasɛ ne sa wa ma w'ani nsɔ nse saa wa nais o Ob- magnanasa. ɛno nso yɛ nkwan na so wɔ Nyankopɔn sɛ momma sikani berɛ ma yɛabrabɔ mu Kaanan, sabi po ron, basahin natin. adenkyerɛ 17:1. ɛka no wɔ Proverbs 17:1 Kubo at may katahimikan. kɔntɔmawose asomdwie wɔ mu yɛsene efie afɔrebɔde a wɔko ho ayɛ no ma Ang tuyong subo na may kapayapaan, may katahimikan. kɔntɔmawose asomdwie wɔ mu yɛ sene efie afɔrebɔde a wɔko ho ayɛ no ma Ayun. Ang kapayapaan da biara na aduane wɔ hɔ na so yɛko ntɔkwa da biara yung ɛno nti asomdwie mo payapaan. ɛyɛ ade a wohia sene ade nyinaa Walang nanini. na sɛ yɛmpɔ yɛ kɔntɔmawose koraa no a Mura kayo dahil di na ka sɛ wo kunu bayad. Umutang ka ng umutang ng obi a wowɔ asomdwie tapos di mo obi a medi w'atam nung inutangan mo.
Dabia uko free number nuare untumi ntua. Amedam ra no se hwe. Aba beto me na magya no adi awie. Wagya wonan na so metua meka. Esane se wani so ne woti dabia be free ade afiri a. Ede ka na bebro anuanom. Say yen kwan kitwa bi o. Say yen sesa wo. Ye hia no so be bompa ye say ye hyeto keke. De wobɛtumi aka no sɛ Awurade me da wase sɛ wama wadom asome so ebia na ye fish amane ebia na ye sesawa nam kitwa bi wanya biribi adi de wobɛtumi aka no sɛ Awurade me da wase sɛ wama ma aduane hyira so ma me na mfa apɔmɔden mmrɛ me mema yɛrem nyinaa ne yɛsoro da wase when Awurade Yesu Kristo din mu na wode yɛsɛ fish keke anaasɛ nsesawa keke kora no aduan osundue wom obi a medi watem afoto ho obetu kwan akɔ baabi ana bia na wo kɔ adwuma mu ana wo kɔ akɔpɛ adwuma kasa Awurade besra wo ka me ho pɛpɛsɛ mehwɛ ma busua tete wɔ no kwan poso ambrɛsɛ kwan so besra wo sɛ kyerɛ me adwuma anya adwuma bɔne ansa na bɛfiri wo fie no bɔ wo Onyankopɔn mpaeɛ wo Onyankopɔn bɛka wo ho bra wɔpɛ adwuma na wɔrenni wo nhwɛmmɔ nso yɛn yɛ Kristo bɔhyɛ Matthew 7:7 mommisa na wɔbɛma mo monhwehwɛ na mobɛhunu mommom na wɔbɛhini mo na obiara wobisa no wonya na de wɔhwehwɛ no wohunu na de wɔbɔ mu no wohini no saada wotwadi yampon Onyankopɔn teɛ wobɛtumi asere no sɛ ɔwɔ abisa de bɛpɛ sɛ wobisa no a bɔ Onyankopɔn mpaeɛ ɔwɔ wode wo kunu ana wo yere wɔ amanneɛ ana wɔ amanneɛ wɔ adwuma mu anaasɛ wo nipadua mu ana wode di mu wada na bɔ mpaeɛ ɛfiri sɛ yɛwɔ Onyankopɔn bi a wɔbɛtie yɛwɔ anidasoɔ Onyankopɔn akoa deɛ ni kwan sɛ watum dua yera ɛwode ɛmfa to wɔ bia na wɔbiara ni wɔbɛboa wo ebi wɔ hɔ ɔbɛboa wo yɛwɔ Onyankopɔn bi a ɔtɛ ade nyinaa ase sene wo nipa biara momma yɛntwintwane yɛn nan ase abra yɛwɔ amanneɛ a yɛpɛ sɛ yɛsa no yɛwɔ amanneɛ yɛwɔ ahokyere yɛfa nneɛma bi mu ɔma yɛmmɔ wɔ Onyankopɔn mpaeɛ na yɛwɔ Onyankopɔn bi a wɔtie yɛn mpaebɔ sɛ yɛbɛyɛ sɛ tie ma Onyankopɔn mmara nsɛm a biribiara ni hɔ a ɛyɛ wɔ Onyankopɔn dene amanneɛ biara ni hɔ a ɛyɛ kɛseɛ sene wɔ Onyankopɔn Onyankopɔn yɛ kɛseɛ sene amanneɛ nyinaa deɛ hia no sɛ yɛbɛnya gyidie wɔ Onyankopɔn mu ne yɛfiri gyidie mu abisa abra ntanta biara ni mu ɔma yɛnkenkan James 1:6 yɛne ne yɛtwerɛ asɛm no ɛka na gyidie mu na ma no mmisa na ɔnye biribiara ho kyim ɛfiri sɛ deɛ wɔgye kyim no te sɛ ɛpo asorɔtwe a mframa rebɔ no de redi akɔneaba na ɛmma saa wɔ nipa no nsusu sɛ ɔbɛnya Awurade hɔ biribiara anuanom mama biribiara yɛbisa mpaeɛ ɛbɛbɔ no mama yɛmmɔ abra ntantan ni mu na mɔma ne mfiri gyidie mu mmisa na wɔnna ɛnya biribiara ho kyim ɛnye biribiara ho kyim ɛfiri sɛ deɛ wɔgye kyim no te sɛ po asorɔkyeɛ a mframa bɔ no redi akɔneaba na mma saa wɔ nipa no nsusu sɛ ɔbɛnya Awurade hɔ biribiara sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛn nsa bɛka de a yɛpɛ firi wɔ Onyankopɔn nkyɛn no mɔma yɛmfiri gyidie mu mmisa
Na yɛnya gyidie wɔ Onyankopɔn mu. Onyankopɔn betumi ayɛ deɛ nipa ntumi nyɛ ama yɛ. Na ɛbere a yɛfiri gyidie mu bisa no, ɛnya ntanta biara ɛfa Nyankopɔn tumi ho. Sɛ Onyankopɔn ho adɔm ne ne dɔ. Na mama yɛmmisa mpaebɔ kyerɛ sɛ wobisa Onyankopɔn hɔ adeɛ. Philippians 4:6. Monna nwene biribiara nha mo ho, na mmom ade nyinaa momfa mpaebɔ, na nkotosrɛ, ɛne aseda, ɛma mo adesrɛ, ɛnuru Nyankopɔn asum mu. Na Nyankopɔn asomdwie a ɛtra ntease nyinaa soɔ no bɛhwɛ mo akoma, na mo adwene so Kristo Yesu mu. Ɛriano mohuna daa. Wohwɛ bɔhyɛ wɔ Nyankopɔn asɛm ne mu sɛ monna nwene biribiara nha mo ho. Yɛwɔ nɔma pii no a na wɔ hɔ a ɛma nnipa dwendwene. Atɔda sika bɛtɔ wo nyina wo kanea ɛyɛ dadwene. Ɛfiri sɛ nyɛ sɛ bɛtwa w'ahoma mu. Wodwendwene wo water bill ho. Wodwendwene wo mma suku fees ho. Yɛremu nyinaa yɛ wo dadwene. Atɔda aduane a mobɛdi no wɔtena koraa yɛ dadwene. Yɛn yɛwɔ ha wo sɛ woyɛ ohiani ɛbɛyɛ wɔ amanneɛ kɛseɛ. Atɔda a yɛde sua yɛkɔtwerɛ sɔhwɛ yɛba abɛwie. Anhwɛ a yɛdi nkukuo. Nyankopɔn asɛm de yɛdi nkukuo da. Nyankopɔn asɛm sɛ monna nwene biribiara ha mo ho. Na mmom ade nyinaa momfa mpaebɔ ɛne nkotosrɛ ɛne aseda ɛma mo adesrɛ ɛnuru Nyankopɔn asu mu. Na Nyankopɔn asomdwie yɛn ɛyɛ ade a wohia wɔ abrabɔ yi mu. Nyankopɔn asomdwie na yɛnya dadwene bebree. Atɔda yɛwɔ nnipa binom wɔ hɔ no mu a sɛ wɔn ntumi ansoa adesoa no bi wɔn kum wɔn ho. Atɔda nnipa dan yɛ kɔrensafoɔ na wɔn mpo ntumi nyina wɔn haw ano bio. Ɛnyɛ no ne nso ano ɔma Kristofoɔ. Kristofoɔ mpaebɔ ɛne wɔn amanneɛ nso ano. Yɛde nkotosrɛ ne aseda bɛto Nyankopɔn ma biribiara ha ɔnwenwene. Afiri sɛ yɛwɔ Nyankopɔn bi a obɛtumi ayɛ biribi. Yɛwɔ Nyankopɔn bi a obɛtumi aboa wo. Na mo mpaebɔ ne nkotosrɛ so ɛne aseda so ma wabisadeɛ ɛnuru Nyankopɔn asu mu. Na Nyankopɔn asomdwie ɛtra ntease nyinaa soɔ no bɛhwɛ mo akoma na mo adwene so Kristo Yesu mu. Ɛrianom huni asomdwie ankanka ɛberɛ a wɔnyina bɔ akɔkora anaasɛ aberewa mahunu sɛdeɛ Nyankopɔn asomdwie yɛ adeɛ a wohia. Wɔwɔ dadwene pii. Wɔwɔ nama pii no ayɛ wɔ asetena yi mu. Kasi yɛwɔ Nyankopɔn bi a obɛtumi abɔ ne mpaeɛ. Ɛyɛ anaasɛ nyɛ da ntam wɔ Nyankopɔn bi a bɛbɔ ne mpaeɛ a ɛyɛ ana da nso no. Yɛwɔ Nyankopɔn bi a yɛsom no wɔ. Wɔbɛtumi aba ne nkyɛn ahohiahia nna mu. Sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no wɔ Hebrifoɔ nwoma 10:9. Hebrews 4:16. Ɛnti wɔma yɛmfa nam mmara dɔm ahengua no anim. Yɛnya mmɔborɔhunu na yɛhunu adom na abere semu aboa yɛn. Sa panahon ng pangangailangan. Mga kababayan, mga kapatid, darating ang araw. Anuanom, ɛnna bi ba Merong mga panahon kailangan natin ng ɛbɛhia wɔ Nyankopɔn. kaibigan, Ɛberɛ bi ba ang anak, ɛbɛduru mmerɛ bi ne yɛhia kunu, yere, nyɔnkoɔ, ba, awofoɔ. panahon kailangan natin ng Diyos. Yɛhia wɔn. Ang sabi Na so berɛ bi bɛba a Diyos, yɛbɛhia wɔ Nyankopɔn. tayong may tiwala Nyankopɔn asɛm no se sa luklukan ng
enti moma yɛmfa nam mmra dom ahenwa no anim na yɛanya mmɔborɔhunu na yɛhunu adom na berɛ ɛsɛ mu aboa yɛn sa panahon ng pangangailangan. Ayan po, dadating ang panahon, nangangailangan tayo ng Diyos. ano ne no ɛberɛ bi bɛba a yɛbɛhia wɔ Onyankopɔn wɔ yɛabrabɔ mu aberɛ a yɛwɔ ahohiahia ne ahokyere mu no ebia na awiemhyɛn no akwanya akwanhyia ɛfiri sɛ mahunu bi pɛn na awiemhyɛn no kɔ akwanya akwanhyia ɛtwa yɛn ho awiem saa a ɛfiri sɛ pɛtɛ kɛse bi kɔhyɛ mu awiemhyɛn no engine paapaa awiemhyɛn no amesi fam prɛko pɛ ɛfiri sɛ saa tebea te saa mu no awiemhyɛn ntumi amesi fam na ɛfiri sɛ yɛbɛsi fam prɛko pɛ saa na agya bɛtom na sema kakra sema aduonu ɛna yɛtwa yɛn ho awiem saa yɛbɛsi fam na adum gyakuo ambulance ɛtwa yɛn ho ahyia bebree na yɛbɛsi fam prɛko pɛ a agya bɛtom but yɛbɛsi wɔn mɛka sɛ Awurade when we are more bona me nkwa me bɔ mpaeɛ na manfoɔ yɛ dede na so bɛka sɛ Awurade mawie yɛ ni a Awurade hwɛ wɔn a megya wɔn akyire no so na so Onyankopɔn no me wɔne nna ho mmɔborɔ mu no ebesi fam dodo etme ebesi ɛhɔ asomdwie mu ɛfiri sɛ Brazil ba mu ha no mu no ɛkwan no wɔware sɛ betu kwan no yɛfa dɔnhwere mmienu dɔnhwere nsia ɛfiri sɛ wɔamfa awiemhyɛn a bɛduru ɔbɛyɛ nansa sɛ wɔamfa awiemhyɛn a ɛbɛyɛ dene ɛsiane sɛ Philippines yɛkɔ Davao na manfoɔ ɛreɛreɛ wɔ fam ɛfiri sɛ anyinam dwaeɛ wɔ wiem awiemhyɛn no bɛbɔ abɛsi hɔ prɛko pɛ Nyankopɔn ne mmoa ne na ho mmɔborɔ mu agya ntom ɛfiri saa berɛ no na mesuro awiemhyɛn ɛha yɛn nso saa ara bɛnyɛ so yɛhunu awiemhyɛn no to yɛ a yɛannu akyire korakora na saa tebea te saa mu no kai ɛkɔpem agya bɛtom na yɛn ne yɛn si ehunu ɛnuanom ɛka yɛn no atwerɛ mo amate ase ehunu sɛdeɛ Onyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ fa mpaebɔ ho yɛade a ɛho si hia yɛn yɛade kɛseɛ wɔntumi mfa sika ntɔ na sɛ yɛwɔ Onyankopɔn bi wɔ hɔnom a wɔtie wɔ mpaebɔ a na sɛ wɔbɔ mpae na wɔgyidi a Onyankopɔn bɛtie ɛkanka sɛ bɛsrɛ Onyankopɔn anim adom a biribiara yɛbɛbisa ma yɛmmisa Awurade Yesu Kristo din mu yɛkenkan John 16:23 na ɛda no mmɔre mmisa me biribiara mereka akyerɛ mo nokorɛ mu ampa ara sɛ biribiara a mobɛsrɛ Agya no me din mu no ɔde bɛma mo na sɛ yɛbɛsrɛ biribiara afiri Agya no nkyɛn a wɔde bɛma yɛn ɛwɔ me din mu ɛno nti na yɛbɔ mpaeɛ de yɛ mpaebɔ ne ba na wie yɛka sɛ Agya yɛn nyinaa ne yɛsrɛ na wɔyɛ Awurade Yesu Kristo din mu wɔ wo dɔba kɔ no din mu ɛna yɛsrɛ da waseɛ yɛda wase wɔyɛ Awurade Yesu Kristo din mu yɛn ne
ɛyɛ mpaebɔ mapa a yɛrebɔ no yɛde bɛba na wi yɛsɛ ne ɛbɛyɛ no biribiara bɛbisa no wɔ Yesu Kristo din mu ɛyɛ Petro din mu ɛyɛ Maria din mu nyɛ din foforɔ biara mu na wɔyɛ ne Awurade Yesu Kristo din mu yɛn yɛ ade ɛwɔ hia sɛ yɛwɔ Onyankopɔn pa mɛretɔ nsɛm afrɛ mo ɔtwena na mɛdeda soɔ no sɛ nnuanom ɔbɛsane aba yɛba abɛsua Kristo nkyerɛkyerɛ nwanwasoɔ bi sɛ yɛnyɔnkofoɔ wɔ asafo no mu no ɔkwan bɛ ne bɛtumi afa so ne wɔn a wɔnni asafo no mu atena obi a wɔnyɛ yɛ asafo ba yɛbɛrɛ ne yɛn wɔ mu atena yɛwɔ nsɔre bi no wɔ hɔnom a wɔn yɛkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔn mu nuanom na wɔn kum wɔn atamfo nom wɔn a wɔn asafo mma no wɔn kum wɔn atamfo na so aha yi no ɛdeɛ na yɛn Nyankopɔn ne mmara nsɛm ma yɛn na so bi ne yɛn nkɔ asɔre ɛbɛyɛ wɔn mo de ɛbɛyi wɔn a ɛwɔ asafo na bɔntene so ɔdeɛ na ɛbɛyɛ wɔn yɛn da so sɛ ɛbɛsi ahyia mu nyinaa bio ɔkyena ana asedanka wɔ Nyankopɔn wɔ akwanya sononko a yɛde ama yɛn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi atoa yɛde suaeɛ so nnɛ da yi wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm yi mu Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena yɛsan so reto nsa afrɛ mo yɛde da soɔ no sɛ mobɛtumi asia bɛka yɛn ho bio ama yɛsua Nyankopɔn tene ne nsɛm na yɛn bɛyɛ dɛ ɛtɔ so nson a yɛsua Awurade ahyɛdeɛ na yɛn bɛyɛ ɔkyena anɔpa dubaako Ghana hae no mu mmerɛ yɛda mo ase sɛ mobɛka yɛn ho ne yɛda Awurade nso ase sɛ wɔma saa akwanya pa yi aso yɛn so ɛkyerɛ awia dɔnko ne fa ɛreto nsa afrɛ mɛbɛbɔ mpaeɛ ma nnipa nyinaa na amfa ho ne wɔsom no gyidi a mowɔ mu wɔ akwanya wɔ hɔ ma obi biara a wɔgye wɔ Twɛdeɛ mpa Onyankopɔn die nti yɛn nyinaa bɛbɔ mu ne asrɛ Awurade anim adom na ne ho mmɔborɔ ne ne mmoa wɔ adeɛ biara a yɛrefa mu wɔ abrabɔ yi mu na bi wɔ asedanka Awurade sɛ wama yɛn akwanya pa nnɛ da yi ansa na yɛbɛpɔn no ana yɛde yɛ nhyiam no bɛba na awieɛ no yɛreto nsa afrɛ mo mmra ne yɛmmɔ mpaeɛ nnuanom. Panginoon naming Diyos, Ama naming makapangyarihan sa lahat, sa pangalan po ng iyong bugtong na anak, muli po kami amang nagpapasalamat sa isa pang mabuting pagkakataong ipinagkaloob mo upang makapagdulang po kami ng iyong mga banal na salita. Salamat po, meron pang dumating na ganitong tiempo ng aming mga buhay na magkaroon po kami ng oras na magugol sa pag-alam ng iyong mga banal na salita. Patawarin mo po kami, Ama, inaamin namin maraming panahon ng aming buhay na sayang po namin sa iba't ibang mga bagay, sa mga kalayawan, sa mga bagay ng buhay. Nakalimutan ka po namin, Ama. Patawarin mo po sana kami. At salamat po. Ipinahintulot mo pang mapakinggan namin ang iyong mga banal na kalooban upang kami po ay sama-samang makasunod sa iyo. Magawa po namin ang dahilan kung bakit mo po kami ipinahintulot na umiral sa sanlibutang ito. Sana po ang bawat katwiran mo ay matimo sa ubod ng aming mga puso at pahintulutan mo po kaming lahat na makapaglingkod sa iyo, Ama. Makabayad po kami kahit kaunti sa lahat ng kabutihan mo sa aming mga taong iyong nilikha. Basbasan mo po ang bawat kaluluwang may pagnanasa sa pusong magbalik loob sa iyo at magbago ng pamumuhay. Sa tulong mo po, Ama, naniniwala po kaming makatatagpos po kami matapos nawa ang pakikinig ng iyong mga banal na doktrina upang kami po ay makapagbalik
Sa wamaya to wopɛ kronkron ase. sa aming mga mahal sa buhay. Sana Yɛsrɛ wo sɛ hyira mga anak adɔfoɔ nso saa ara puso't mga magulang na yɛn mma, kasama-sama po kami. yɛn yerenom, Tuwid na paglilingkod. na yɛn awofoɔ. Salamat po Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛmmom ne yɛnsom wɔ tenenee kwan so. sa pangalan ng Yɛn Awurade yɛda wo ase. Wɔ w'adɔyɛ nyinaa mu wɔ yɛn Agyenkwa Yesu Kristo din mu. Amen. At ngayon tanggapin natin ang walang hanggan. Mama yɛn nyinaa yɛn nsa nka daa nkwa dɔ ne nhyira a ɛfiri abayɛ no ɛfiri no agya wɔ soro nkyɛn. Dɔme nkwagyeɛ ne ayaresa ɛfiri ne Awurade Yesu Kristo. Na honhom kronkron mu daa nkabɔ mu. Ɛne yɛn akoma mu hene nkanka yɛn mma sɛsɛ ne daa ne da nyinaa. Amen. Pagkakaisa sa bayang pinagpala ng isang buklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin ang patunay ito. Ang ating lahat ng katotohanan, bagsak banal at lahi ng mga hinilang. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa, Diyos ang sandigan, MCGI.
Kung sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan, iyong alalahanin ay amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Pagpadadaig kahit nalulumbay, ang pag-asang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na aral iyong panghawakan. Ikaw ay may Diyos na madadaingan. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Iyong ilagak ang pagtitiwala sa Kanya, kumapit, Siya ang gagawa. Kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina, Kanyang nalalaman ang iyong pagluha. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo. Isibalisa
Diyos ay pag-ibig, lubhang mapagmahal. Ang di mo masabi, siya ang may alam.
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Mga kaibigan, mga babayan, na namfonom ne ayonkofo mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. ang maraming dakila, makapangyarihan sa lahat. Yɛn agya Twɛdiyampɔn, Po ang aming otumfoɔ ne wɔkɛseɛ. kami pong iyong mga Ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu, sama-sama po kami. yɛn a wɔabɔ yɛn. Dumudulog sa iyong dakila. Yɛn nyinaa agya yɛbɔm yɛba w'anim kronkron adigya. Ang pagtanaw ng walang hanggan. Yɛn nyinaa yɛfiri akoma koro mu. Ang pagkilala. Yɛgye tom sɛ Ang kabutihan. yɛde waka bebree. Pusong pagpapasalamat. Yɛde yɛn die ma wadɔyɛ na wɔ nepa Hiram sa amin ang na wakoma mu nepa daa woda no wɔde kyerɛ yɛn. sa amin pong mga Agya, ɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nkwa ne ahoɔden a salamat po. yɛde di dwuma wɔ yɛn daadaa brabɔ mu. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn ahoɔden At ipinagmamalas na gyidi a emu yɛ den sa amin pong kasalukuyan. na yɛtumi de yɛagyina w'anim. Sitwasyon sa amin. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Ini Bɔ yɛn ho ban maawa ka po sa aming lahat. ɛwɔ yɛ berɛ a yɛwɔ mu yi wɔ yɛ mmerɛ yi mu. Sa aming Yɛbrɛ yɛn ho ase bɔ mpa yɛsrɛ bɔne fakyɛ ma yɛn a wɔn ntoatoasoɔ yi. sa aming mga sambahayan. Hunu yɛmma yɛn nanaa na yɛfiefoɔ mmɔbɔ. Sa iyong Yɛn mu biara palibasan at daa yɛwɔ gyidie ne awerɛhyɛmu may kapangyarihan na wɔ mmoa mu. mga buhay. Na yɛwɔ gyidie sɛ Magbigay ng wɔn nkutoo na wɔwɔ tumi a at mag-ikot wɔde bɛma yɛn nkwa tentene sa amin. ne ahoɔden. Ipinakikisa po Na wɔatumi abɔ yɛn mu biara ho ban. pagalingin mo po Agya, ang mga may karamdaman. yɛsrɛ wo Dalawin mo po sɛ ang mga pinanghihinaan. wɔn a wɔyɛ adeɛ no sa wɔn yarewa. Tulungan mo kami Na Agya, na malutaw. yɛsrɛ wo sɛ fa wɔn nsa ka wɔn a wɔayɛ mmerɛ Alalahanin na wɔabubu sa aming mga puso. no nipadua. Wɔn a mmerɛyɛ ɛwɔ wɔn mu na wɔapa aba. Sa iyong magano. Yɛsrɛ wo sɛ sɔ yɛn amanneɛ ne yɛn haw nyinaa ano. Lagi Yɛsrɛ wo sɛ daa ne daa nyinaa araw ng aming mga buhay. ka yɛn ho na yɛnya mu gyidie. Sa amin. Yɛde yɛwerɛ nyinaa hyɛ wo tumi mu. Na yɛgye di sɛ adeɛ biara a yɛbɛfa mu, Anupang kami ay adeɛ biara a ɛbɛto yɛn wɔ asetena yi mu, yɛn yɛ ɔkwan a tumawag. yɛgye di sɛ yɛbɛtumi yɛafa so aba wo nkyɛn. Wala. Na yɛne wɔyɛ baako na yɛabɔ wo din. Na yɛnya awerɛhyɛmu Alay sa amin.
ne abɔdwokyare wɔ wo mu. Wo ne yɛn Nyankopɔn mapa. Alalakadin mo ang bawat individual. Yɛsrɛ wo sɛ daa ne daa nyinaa yɛmfiri akwanhyia ne atorɔnkyɛ mu. Tulong upang Agya, makaiwas yɛsrɛ wo. sa amin sa salot, sa sakit na walang lunas. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Pagpalaan mo ang bawat gumagawa ng kabutihan. Nagbubunga Yɛsrɛ wo sɛ palad upang hunu yɛn mu biara mmɔbɔ pagpapay sa mga na yɛntumi ne wo tenenee nsɛm so. mga nangangasiwat Yɛsrɛ wo sɛ boa yɛn. Wɔn a wɔahokyere mu, wɔn a wɔyɛ aman no di kanfoɔ, wɔn a wɔdi hene wɔ aman ahodoɔ so. Yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn a wɔdwene wɔn mamfoɔ ne wɔn ntemammufoɔ ho, na wɔn bɛtumi anya akwanya pa asom wɔn ntemammufoɔ. Agya, yɛsrɛ wo sɛ ma wɔn ahoɔden ne nyansa a wɔde bɛdi wɔn kuromfoɔ anim kan. Yɛbɔ mpaeɛ srɛ bɔne fakyɛ. Awurade, ma bɔne bebree a yɛatia wo. lagi ng kilig, lagi mo kaming kaawaan. Yɛne mpaeɛ bɔ nyinaa ne sɛ hunu yɛn nyinaa mmɔbɔ. Lalaki pagpapay, Yɛbɔ mpaeɛ srɛ wo hɔ bɔne fakyɛ. lagi mo kaming kaawaan. Tulungan, pagpagawa Awurade, araw. Agya, Ma, boa yɛn. namin pong Na ma w'adom ne w'ahommɔborɔ nso yɛn so wɔ yɛn daadaa setena mu. sa bawat isa sa amin. Lagi Yɛn afiefoɔ nyinaa. buhay ang aming kapatid Yɛsrɛ wo sɛ ma w'adom ne w'ahommɔborɔ nso yɛn mu biara so. sa pangalan Daa ne da nyinaa yɛde yɛwerɛ nyinaa hyɛ wo mu. Yɛda wo ase bebree wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. The majesty always to the Father and to the Son is honor and power, and in the Holy Spirit dwell glory forever and At ngayon tanggapin natin ang pag-ibig at ang basbas ng Amang nasa mga langit. Yɛn nsa nka wo dɔ ne nhyira a ɛfrɛ no Agya wɔ soro nkyɛn. At ang patuloy na pakikilala Dɔm a yɛresa lagi ng Santong Espiritu ne nkwagyefoɔ ne Awurade Yesu Kristo sa ating mga ne Honhom Kronkron mu daa nkabɔ mu. Ɛnti na yɛn nyinaa mu ne yɛn nyinaa koma mu hene nkanka yɛn mma sɛsɛ ne daa ne da nyinaa. Amen. Isang bagong utos ang sa inyo'y ibinibigay ko.